nkasa ensa enipa ho aye hu sika nti enipa trimu ayeden eni brenti enipa trimu ayeden enye easy nsem ni bi ho a wotete owo ni bi ho a wotete a na chese wodwene ho ba bia onti ase de ye ka nyina ne se maranata os maranata os Awurade bra Awurade no mrantem no bia hunu ne last na said ye wiase ne kono ano edin enigye no eye ketewa bi de aka ne nyina eye areho yefunu ena ye dapafo ne yedidie ketura bi kura no asem bi a wo betie wanhwe kura nka ukonno se wodi aduane ebehye wonum enso Nyankopon no a so enim ne de obehwe ne ma se bi siti bi enti o sorry a na wode ho ahye ne nsa baby awuko wudwom mu adwuma baby awuko bia na wode ho ahye nyame ne nsa ono ankasa ene ye bambofo midin at Maa Akos aha eye Akoma 87.9 FM ene eye fiada boja ye bi ye guy ena ye de hebrewo no enu nti bomodi asawie yi wonso obeka ye ho ewo Facebook Akoma 87.9 FM like em page no comment na share ema ye Facebook eye Akoma 87.9 FM like em page no na wa comment na wa share e de ama ye ena YouTube nso eye Akoma 879 YouTube eye Akoma 879 subscribe page no na wamia notification bell no so de ye nim no se yahwefo mo YouTube no dodo no a enen subscribe ye wadawroma bomodi ase ubetumi subscribe se be ye bre no so a wonso ubenya notification no na wonso atumi abaso ebie bibia atumi ayeka ma positive change Medina wojina so pa ewo Facebook ho wo mo jina so do so me na ada otu ono so ejina so ewo Facebook eho ama nyako ejina so ewo Facebook eho nipa ti wo de oba ya na chese wahala me na mabobo mu nyina mudin kama na etumi aboa ye wo problem ewo ho Facebook ho no ya strike yen obi didie ni se de koto ho akoto ho enti obi pese obowre mu a obehwe na san reject no na nso se de etie bia no yenim se ye viewers ebekoso a try akopembra ye beyi sa tabo no e de free yenti so na afei bibia etumi adaso ade we na eya no pushiko na obi de no hu musuo ni esan na de abeka ya temo na wapushi na de ko na obi de no hu musuo na de abeka na te we na je se da bia wo bra na akoye nkobesie wo bebresa na nkobesie na so Nyankopon ti ase obehwe ne ma YouTube nso na waba ho no subscribe sa na be ibu nsan bi nso be ya ma he YouTuber ya building of so many years nipa greediness and selfishness nti ono so be haye omo haye ni o enye easy o nyame na ne nam obekoso akrokra yemusa ebeyi na kwa koko ewa ha wa ye krado osiesie no ho pa enenanima yese soche chese boja ye bi ye guy no so na evangelist Samuel Mensa Pastor Julius enwototo no nti obompaya na wabubi ede amano no ho emfa papa no beka ye ho nyame yadome free Monday ko no de obeka ye ho pa na Ishmael Haywood bomichi dom ni adontin na yaw ede ko social media Facebook and afa YouTube ono so ede yen ekoho nti bomodi asese de etie bia no wonso betumi abo ewramu bie ye loyal listeners ni viewers no na chese bibia etumi ayekama ede ama midin at Maa Akos awie yenkwai na yenua ba bia yensa ka no enkodi enkomo ana enrade na update bi ho yetumi ne after program ne papa ne di enkomo say update kakra ho na enkrofo ye interested pa nanka soft ne de no eno ayekwa ase ho no wo frɛ ye frɛ no de ekosi ye no na ye ma ya hwefo ne etiefo ehunu enra woni no edi nkomo ekosi say pastor Marco enra ye ne pastor di nkomo konfo ne pastor enra na nya asem ketewa ewa ha ba nyame adom unse ye ha de ye sese wo de asem ne bra ye ya se de tie bia huru a ebejo so for say wate de ye kan ye ni nyina ode nani na ato ye anka de se de oba ne kan de ankonko yi ne honhom firi so nanso ode nani ato ye obeka abom
one na yire ni nyina omo beka bom na omo akofa akwala no na oba no e de na bakuma ase na omo de na ko baabi pa ye betumi ahwe no enti yeso ye ka se sofo se de wodi ani di amaye no onyame onhyiraw enti nyame ya adom a yegu ehwe so nyame ya adom a efri juwa de ekode ye de akora no beko baabi a nyame ya adom a ye behwe ne nkakra kopem se ahoto be de ebeba ahoto so ba ye ma ye tiefuo asunsi ye de bebre wo mo se de ye di edwuma na ye da mo ase da se onse na sofo no na ni abre wo se ma me no kwa me pese me hu na bi ogina me nyina ho me nkasa na ho me nyina ko wi atwepre wo na enye izi o za sofo bo afu pa o se onya ade a woni oba no bekasa se de oba no esi ye na nuoma bi no oja ni mu ya no ompese woni na no beto nanum kura wasa ye konfo ba no kura de oye sofo ompese na ayire tatwe ba ha enu na omoni age akonfo ni nyina ni age oni ba ku bi be ma ba ku bi su ka ho ba omo nyina ni age se ade omo atena so many years amfa no enne enu a wo mo ba ye ne ni wi ye wase ona se be ba so mako so funa so madin o na sam den so be ka samponi am fra kra da bra wo fo na sam den ye ba ye fe de to mo so for say ye ne din komo abreki sai ko ba sa efre biem ye call from house ye sa ne kasa so for je ye so o se me de mani atomododo enye modia nko ba we me ne twia manate ene ye se so for se de odi wani ato ye ne ye da nyame nhira yesu ye de mpaibɔ wo so wo fi a eya yesere obɔ mpaye bi akra no ye nyina ohia obia na ye mo erade mpaye mfanta wo mo achi na ye mpa akra na hoɔden eno nko ani hia ye na omumienu de omo ate atom ate ahwe obia nam ne baabi nti ye bo erade mpaye se asomdue ebeba na ahotoso aba me da se eno nti de eno ekosi ye na yama yetiefo aso atera fe yenko ene case no ankasa eso na mame apomote sai achonyame adom wodin ache family Lydia Owusu free him na bai achoma kufo edia okay area yi wan na Lydia tabiri no a desa Akoma FM studio sometime where epacho mikuna amene na wo miensa ukuno mpacha oh and you measure wedding pictures and measure you may kiss your bride so na wa ha so ukuno mpacha ukuno okay yankwe epacho 2018 na mishi abrantie bi e friend Emmanuel Ejei ewo achoma kuforidua samre ni mishi ano no ye sprayer but no upon ho a oboa ne master kakra timine ni didi mu a samre so na me VSS fofra me kire ade nkakra wo private school bi timine ni didi mu a me ne tena be afe ana nyinse ko baaye no me ne wo yi nyinse ni mu de na me hu no foforo nti odo foforo na oboa me kakra na me ne be wo ye no na afe ni suban na start sisa suban sisa na me papa ti asenti ne papa na etifie ti me papa kura hwe ne ya na wo ye na papa ka se nka mentwe me ho mfiri ne ho se be ya enkoto so mienu na menim se bia obesesa me de obesesa wo se wono obati a se akura wo to atade ama no eden ni nyina opese nkofo na emoa me ti de beto so mienu no e bi obesesa de metete ho me hwa fe de me ho na nyinse to so mienu ko ba ye eno menyem obisan so meska nkoto we ya osimi nibi baby ope bia fa meko obisan so meska nkoto we ya osimi nibi baby ope bia fa meko samre no so na me yare me minimum tonzis nti me minimum na ho a me kon ne timi ho no na me tiri mu dwa me na me minimum dwa me na me kon ne me tini nyina ho no sise kura me ho nto me da so ho no timi ka se ko ma miska nko konfa no chenko ye surgery oso onye doctor enye ono so na wo me no abekom me yare ama me de man ka sase me hu na me wo me yare dada me ne be wo de to so mienu no atete san na me wo me ba panyine no me nufu badwa bede ma na badwa ne kakra bi sese badwa na nyina ye kese me ba to so mienu no ti badwa ne nyine ye no ana omo ye no mo se yakon abibiduro na ayenko ti won fa me nko konfa no che ma ya ka na no fiyare no so me nte se eyewa etimi ese de edwodwo wo fa no na ama won sa ne wo nan ho no ti se kura me nan ni fa no metwi wom
ama me fa nyina adwodwo tina me ntimi nya adwuma bia no na wo senka me twe me ho frɛ no so so me papa ewu maame ewu me ni obi a na me so de ma me ntena ne nkyɛn cause say me nufu ye me ya na me no me su me ntimi nya adwuma bia ti me ne didi mu a me ma je senka me ho tɔme a ka me twe me ho frɛ no ene sɛ emfomso sa akɔba ya nyinse ɛtɔ so me nsa akɔba ya eno kra de ni suban no ɛkyɛn mienu baako ne mienu no eno kwa de o ma me sika nkɔ hospital da wan tɔhwe ya ma me da ti me kwa mbisan sɛ ɛyɛ ne sɛ nyinse ne nya ne dia o ma me nkɔ o me mra ha sɛ ne me die ni o so oni die ne sika ono so onka sɛ nyinse ne nya ne dia o so so a ntimi nhwɛ me o ma me sika nkɔ hospital obi a menyam ma o timi ma me 5 cedis so o kwa adwuma nwumre anwumre na obɛfrɛ na ofrɛ na ohu sɛ yɛ wo number na ɔde wato blacklist ɔte wo kasa na ɔhyɛ dade ama na damfo wɔ sika kyerɛ ni sɛ meni hɔ nom nipa ne se ai fon wura ne ni hɔ onim sɛ na adwuma mu me ntimi ma hɔ nom nti enti yɛ na de ɛkɔ so na ɔden kyɛ sɛ medwene ho a mente aseɛ ɛyɛ na mefrɛ ne maame sɛ deɛ ne ba ne yɛ ni wasa akɔfo ɔba a wo miɛnsa a wo ku na ɔhyɛ kaawa wo so ni sika kwa bɛɛ so na wotimi hwɛ sɛ nipa nso me ne na kasa wo so wotimi hwɛ no paa kyɛn ne kunu wɔhwɛ deɛ wɔyɛ ma na ne kurukura ntimi nya bi ma no me so me ne wote enkura mienu kura yare ama baako panyine ne bɛma ne sensene yɛ a wɔ fifa ne hwini no wɔ fe yɛ frɛ na ɔka kyerɛ me san wɔnyɛ doctor sɛ wɔbɛfi ade na wɔbɛyɛ akora no enti enam saa nkwasi asɛm na ɔka kyerɛ me fon so no ana ma me de ahometie ebo ne dua sɛ saa nsɛm bi sɛ a ɔka kyerɛ me no sɛ me metwe fon e de frɛ ne bie ma nsuo ne nkumi fa ɔno ne ndaase fi sɛ ade a wɔyɛ no ano ɔden 87.9 Kumasi ɛna sɛ ɔhu sɛ wɔfrɛ no so a ɔhu different number bi a ɔmpeki ɔno ɔma obi apeki nti so ɔte sɛ bi anya me di a na ɔne nipa na kasa ba so ɔte sɛ yɛ me a na asa blacklist number no ɔyɛ ɔse mɛsɛnde usika ma wo nua ne mfrɛ me nua ne frɛ na ɔte me nua ne kasa na ɔde ama obi ɔse me ni hɔ enti me nua ne kora nam so sɛ wɔde ne phone ne bɛyɛ azan ne sɛ ɔyɛ sɛ mɛsɛnde usika mensɛnde di ama ne nsɛnde usika nsi ne phone so yim ɔsɔre a ɔno amra yɛ ɔno mɛmɛ yɛ sika ti me de naba sɛ momoa me na afei akora na ɔtɔ so miɛnsa no so ɔse yɛ ne ba a ɔnhwɛ no sɛ nyɛ ne ba so a ɔmɛyɛ DNA ne ehu no kure wɔ mu na wosi sɛ wotwe phone ɛfrɛ no aduane a wobɔ yɛ na meka wansɛm wo so wobɔ ne sɛn mepatwɛ mebɔ ne sɛ mefrɛ no a wɔmfa ne tɔ da mefrɛ no a ɔde ama obi na mefrɛ no so a wɔsɛ tutu chicks de ma me nti sɛ mefrɛ no bie mu a metwe phone de frɛ no a ɛfrɛ ɔno ne number no a nsuo ne nkumi mfa ɔno ne ndaase nsuo ne nkum ɛmfa ɔno na ɛmfa ɔno ne naase wobɔ dua na nya sɛn ni mepatwɛ na menyem me ba na ɔtɔ so miɛnsa bɛɛ 5 months mu nie bɛ na wonyem wo ba na ɔtɔ so miɛnsa no na wonyem no mpatwɛn okay ese wawo mepatwɛn akora na nya sɛn 1 month ɛkyɛ no bɛnya 1 month 1 week hey mpatwɛn ɛkyina ɛna akora no bɛnya sɛ 1 month 1 week enti meyɛ no me so da yɛ bia na me gyinagyina nsuo mu asɛ me tobo meba ɛno mo nkwan no kora mpro ho enti na wonyem no na abɔ ne dua sese wawo ama akora no nya bosome ɛne na awɔtwe okay wadane meba mepatwɛ David wafrɛ no mepatwɛn wafa phone afrɛ no na mekyiri ba ɛne ne kasa na wɔyɛ no na wɔdidi atam phone so na me de ahometie me refi me ho na me gye phone no enti me gye phone wie ya na ma adwere koti sɛ ma bɔ ne dua sɛ wahunu refi ho enti me gye phone na me ka yɛ sɛ ma bɔ ne dua saa tam so na kasa wie no obobɔ wa adwena kyerɛ na wie mebo a mpatwɛn ɛna dua no wona ne yɛ nti wo so da ya na wo yɛ den ne nsuo asɛ nsuo fa me gyina nsuo mu ebi okura na asɛ nsuo yiri dimirika di machi ubewu na menka no kura nkyerɛ wo edua na ɛkyerɛ wo no wayi ne ho adi akyerɛ wo suo no ti ubewu munya abotre we yɛ dua ɛtɔ so baako ana deɛ ɛtɔ so mienu dua di kan no me yɛ menyem yɛ no 1 month ana mekɔtɔ crate de check kyerɛ no me ya na me yare nti na menim sɛ bia me minimu no ana sɛ menufu na ma me yare nti mekɔtɔ crate check na menyem nanim me check yɛ sɛ yima ho sɛ nyinsan yɛ tɔ so me nsa aba wankasa nti di 3 months 3 days ana me papa de papa di na chi ne baba ma bae honom obae na me yare ana ɔsɛ de yɛnkɔtwa scan ebia na crate no efeli na enye no kure
te kwatwa scan no mo say yenya 3 months 3 days eno so me dey create ayi scan na kire no enya wona ama miska kwatwa aye ena enya wona ama miska bibia me de kire no ohun scan na o me din na gusu bibia perfect me kura me ka say wonje ni a won san ma yenkwatwa wen fi me enti ye no de bia o makomo de me yare kura o ma me nko hospital because pain for there wa wonti me mfa wo pe enkoto adru o drugstore no ti de no o ye na no odin o so ananti efie ra ne frɛ no o say obisa me se menyem na me se mpacho an na obisa boy ni say wonim se oba na nyem na o so oni de onim nyinse bia anam obi a me de create a kire wasa kwatwa scan de abɛkire no de bia me ne ya ne fiera no bisa se yima se nyinse no still wonyentum o so oni de ohun nyinse bia na ebia me pese obetena yeye honom ba bia ye ko high down first ti na ebia me ma hyeda samenyem Akoma me de koto na danfo ba ko ni ne adwuma nim se bra poku me ne yima afa yefunu ba bosom nyense ni me ya o ma miska nko hospital na branch de menya abote no guso ne kasa one ne kasa nyinse su nyina na enyini me so menyema me ni aho de nti ya na ma ya ase na me mene ne so ene me nufu na honho no timiye na chese yare na ekoso o ma miska so nko hospital o ma miska nya hwe misumi niska bia na menya adwuma bia metimi dia ko hospital mentimi so nko to aduro no ana msabo ni dua sesa ma checking insen no ewo accurate so akotwa scan dia abekire no ama wonu anani nie wahunu ama masaka che ne sesa wonye ntuma oni manim ne yenko onu a wode onu anko pe baabi ne yenko twa scan no ne enye labs no ohu sese ya insuo ni nkuno insuo ba epa chome francois ana insuo ni 8 bobo enti we ye dua toso mienu no edua ba ko na wo kan se se wo de wo fa phone de friend no biemu a ensuo no enkona ensuo be na de bodua epa chome friend antoa kwaku free ana eno kranye ensuo ba ko eno so ye phone no de no mpacha ye phone onti Antoine de kwaku free 87.9 Kumasi apape achana ayanta okay no edua ensuo 9 na wo fredi bo ne dua sese wo de wo phone e fredi biemu a ensuo no nya hwan enyame emfa ono no kwaku yima no endase okay na the boy ba eno no mpokra no se yeyi wo sister friend no ana oka kasa bi a chese wo wani nye ho na wo gye phone no efri ho a wo efri wo bepem ne wo fa phone dia friend biem wa bredua no wo na ne ye efri sa wo boss adua no wo sign fa phone friend de bia na da would nsuo ne dua agora na mbacho da bi eye na me hu se ma phone nsuo na wie na me se na sa dia yo ani sa dia dia kan wie mesusu me ya na me amini phone ti me nua ne frɛ na odaada me nua so na me say obi kuno nti no so on pese obegu obi aware no ne kasa boko enna nia na on hwe no so a wo frɛ ye no wo frɛ nsuo no wo si nsuo mako sɛn 8 se nsuo ban no de he me ba cho Antoine apape bi ayanta kwaku free 87.9 Kumasi tigare akonedi tigari akonedi ana ayinsuo frempoma ana abijan nsuo no menim abijan nsuo no menim san nsuo no bacha nana bobo bacha nana bobo nti nipa baako Antoa kwaku free apape ayanta tigari akonedi nsuo frempoma nsuo frempoma ena nana bobo me pa chewo we no uko school no na eka subject ya na ye kire ne ho ana pacho da me hwene yawo chese de boy ne me pese me huru kwan ya wo fa so a wo hunu sa nsuo we entira me bisa se no ye kire mu school ana na ware me pese me hu ba bi a wo ti sa nsuo we nyina din like baby a wo mu nyina so wo pese me hunu Antoa me ni baby a wo kwaku frɛ wo he unim apape wo he unim sukuru ayanta wo he
enwusuti kasa cheme tigari ewen ene de omo se o voter rate omo se batunim Akona di ewen acho no so minim bebe Frempo ma sio frempo ma wen acho no so ena nana bobo owen ene de Cote d'Ivoire okay enti se unim baabi a wan na disansuo nwotwi ebo wo bidua e ma won so wuti bie ya won so di bodua yi bache ya metati se nkofo e ka ho asem omo ka ho asem sen omo di bo bidua omo di bodua nti omo di bo wi adua wi ye no ubisa omo se ensuo no ne sa we etimi di omo asem ne ma omo ubisa omo mante we mbisa nti watumi ahwe nyame anim afre nsuo ne ente se e di abobe ma ba akudua mame se enei ye ka kire wo se me yenko ne yenante nsuo ni nyina so nko dane a wobetumi because bra wasenka wode yesi wode nsuo ne bi wode bidie tu a yede dane no apa ho obo sa dua we ni mienu anya sen bache ne nyina na menyem be 2 months ayi ba ko no ayi e friend say enwo so akonya no first one no call ne de na manya be 5 months na anyem bache ana we no nyinsa ne de na on hwe me no eno ne yenyi be 2 months no no sumi mienu wonyem sumi mienu uta bodua pa wa hunu wa bene wodua bomu pa ana wo baifo bachamnya baifo na de ode ya me no me ni kama fo bia o ka che na ma me so onya asem bia anka nche enti nsuo na ka won sama ma wo duabo no aka won sama ma wo Lydia emema besro wo ba ya ma mema sro enye mema nkodi pa besro wa ankasa na ebufuo benko sister okay said duabo na yi boy na solve asem na ma na what he dey said duabo ti mi solve problem a solve ya ma nsuo ni na bedi wasem ama ti say e dey problem bi na sa de ti ya sa edua ya wo frɛ nsuo mako nwotwe na wo de ball be ma ne dua no efiri obesi na won send sika ma won send sika da sa nyinsen no ɛho ende won send sika akra ne ni wo papa sika da akra ne ba wiase no sa nyinsen na wo de ball efrɛ nsuo 8 ebo ne dua no sa akra ne ba wiase no woni wo papa sika 10 peso akra da me ba che so no anka say yiska ma da bi yi me question ano me tira say ensuo mako 8 no we no eye nyinsen no ho de no eno na wonyima bosumi mienu meboa good me tira say impokra na bosumi mienu no kopem say wo de wo ye no be ma no wa ma osikada mpacho da bi wa ma miska but nyinsen na asem tie me question me say say nyinsen no ho apre na ade frensuo nwotwe ebo be ma ne dua no meboa because ye fieru akra be mu kan bi metia say sabre na wa bosumi mienu from bosumi mienu kopem say wunya bosumi nkron ya wode wo ye no be ma na ma usikada bacho ma me bi eduane benya wa na nya bacho benya how wo bi any bre to me friends you ba ko bi no de abodua wo wi no akwa dane wo bon antoa kwaku free apape ayanta gari akonedi esu frempo ma nana bobo mako 8 why na kira wo tell me what did you say 27 why na kira wo why na kira wudi abo say wo bon so na wa bog yakob na wo de ho ahyem wo wi na wo refi na ne ni so ye no wasan akwaye wo bewu wo ben nyame na make ho ne waye na ekire wo ben sister ye ne ahonhom na nam wo ye ya no masom relationship na wo ko mu no ma me misa say Lydia anyenye bia no be ma ne ye wo ho ade kasa mamente ensu se bibi chire mo so a mumpe ni papa munsusu won chire no mama dwere papa na munya se na afofo koboni dua duruwa no yi ne ho ase chen se what starting honhunu a adamfo no won si ho wo makọ ne ho be pam wo mo obi ehwe ne de
momfa yonko pa umbetu mo for pa bema no ya wo ho ade wanye ho ade woni na enyin say first one let say ni suban na okay enti me na me sha osatira sa relationship no mo because na wo ye wadwuma dada wotumi kira de wo private school e ma bosome so a anye bia akora no bosome so a woni da bibi so yetu bia ne ye ho papa ye pa o nanso yenim se anye bia akora no bosome so a media je no abema ye kakra ye de beto aduane ye di na me yare ni timpompo bebo me minima na metimi nkoni pema me ja adwuma na metifie na ma me so me papa so samre so no yare da dem no otiase no yare da dem ti na me ni obi a obebo enye excuse for duabo wuni obi a obebo wa first nyinsan ne ba ya wo ne se bema ne ye bema omwa wo no you quit. You run away because on sesa wanya wo ho ade okoti wutrinza wokotu ya kapra de ma wobi Enta we ye kura adaka kakura we ntua bi na so onware o the one na share was sa relation empratwe fon tantan empratwe anya de yetumi kasa empratwe de cha wade na so we de wo empratwe we de tise kuni ti one na setenam wo hia no na enya asan abosome san yansa na wo fafro pacho be 1 year enti enya 1 year san wo fafro na menya hu ni suban ye na sa mre de odi ni suban na tete edi papa edi na no odi ye wo a wodi ni suban tete 1 year no kire me ade papa any treatment papa Emmanuel J do treat you a woni ne tra for a whole 1 year wo hu said that we dey me ne bobra be yenti ma me nyinsema no kire me de na oye ma ayo committee me yare ye be 1 year on na de me ko ba bi ma me hoto me edi yare pacho mi nti o de me ko ba bi ayi kasa na kasa ma ye ne na yenti won kai pacho de me ko ayi ayaris o ma me ko hospital na me honto me ana o de me ko ba bi ofa ba bi na me hoto me o do fa hene pacho de me ko ayi poku krom do me abra ana me hoto me hospital anasa herbal hospital anasa sorry fie ana bosom so hemfa no de koye herbal hospital as a herbal oye o eni odi huhu no sa te hama ana odi me koma me edi ebiem kekako ba che no nko na oyi akonhuma like oma usika like o treat you mehunu we just say me mama na me hunu se ampa 1 year no ya wo test what test no wo hunu se eje ye be ma woni no tira bobrebe ye pacho na afa so na me papers no na english nye ti me ko register remedials na ona na ebu me ma de bia me ko chiro no konongo oduma senior high school eno nko okay nti ni mienu but no send you sika de obedidie ubeye bibia no send you bibia kama 1 year ni nyina ti wanya problem bia won ho na 1 year no so want to be an cancer and say bia wonko wo mpanimfo kaka na bia wonko tu trinsa na bibi na wo hunu sesese de wo ye secure one cancer no mpacho na meka na sa mende o ka so obeye na me wo me ba first one na meka ye na o sisa sika no ko beto aponche aye no odi sa mende de menene ngo ye ne de na o kan wo si yo obeye ono kure wo na adwenim but menene wo first one wo kan wo si won no ko beto aponche aye na mamfa so aba so ama no enti na adena na eni na mane nkoye kra sa wanyinse ne wo so ko so protect on wo so obeye sa bra ne na bibi kakra wo ne ho enti adena wa ama na anye wo odu ko chia na wo fompo pacho ka se yonko na menum no ne me yi nti na mi wonu mai den kaka yo pacho da bi me minim no tonzis no eni mitim na wa ho no moje firi mu ba no pese ne moje firi mu bo enti mitimi me kasa ontimi ntina me nchen tina me fere so odem be kwana maame ho no nti wanfo ano o ka se yonko ntimi na maame yanko no de wantu bi entreati ama me pacho no ya bibidro saba o mo se nya bibidro ya we ye tonzis te se konfanochi eno mbetu bi aye surgery no nti eda so ho sese ya nti after 1 year no a woni ni nyinsa ye no ena wodan ni suba nka saidi na sabre na ne te na wo te ne so ana se ono na eba wo ho pacho me be hu no me ne te first year ne de na me meti me papa nche wo achuma ko foidua
enti no no so ne maame nua bi na na eti wo akropon kro bi etu Achuma Kofori dua so ti oye na oti wo mo nche no se oti wo mo nche no oye na ose na sa ade asa me nko na mete dia a obeba betena efie hobi na me so me nko na me wo me dan na edan ne me so wa bi e de me to ne dia Akoma FM to betena aye so me ne wo bayi me ba odi kan nyina na wote me so otu betena wo so mpachwan e wo wo fie mpachwan wo dem me pachwan ni tina na de ode ye me ya no no da me pachwan na papa sa tam na papa ti ase na papa nso hwe se be ma ntu metira wo so na be ma ne te so akopum se mo wo de edi nkan mpachwan nti nyin se edi nkan na problems ne start ye mpachwan na abehunu be ma ne suban nyame ama wahunu be ma ne suban awie enti papa ka asa me ni njai to aso ti de nti me mpese me wo ha sei ebia na wasesa adai wo ma foforo bi ho ansa wo ko hunu we enti baba akono wo mpese obe wo ha baba akono na akoso na wo tena atete ne ya onum me papa obia kan asa me ni njai na na me nim se bia obesesa ana me edi na de sesa no bibisa wo ma me misa we obesesa edi ade na wo ye spiritually and eniso ya na wo de sesa no mami hunu Lydia so obesesa enti e bia wo tu anamo bi e de aboa no se de be ye obesesa minim se bia ote ye so nti na odisika na ye ma asem abonti se bia okọ hide dia na ni beda for mama light bill ni nsuo ni ade nyina no wo sika no wa adwene esa be ma ne te wo so ya wo papa wo hompo wa mu papa onfiu wonyim wanhwew na wonu enya ni sika akọ han ne dan akọtena mu atwe akọtena mu ono eho no okosesa asewani ma efere eho kra wansesa no onu enya ni sika akọ han ne dan papa bi no onu timu no ene okosesa ebia na wo ye mpaibofo ebia na wo ne nam jiji ne ma hwese be ye obesesa na ne wo kan de esesa be ma enti onya sika kọ han dan ebacha mesoa ne ton efie no ana yetu ye papa kora so tu fie enti okọ han dan kwa da fe kwa da no me da fie kora tinta me ka cho se wadwene sha no asema wo kan se be ma ne de besesa no sabi so sabi nya ado nyansa be ne wo mu wati aso fie nka efere obetreat wo kama wo be ye ne bibia kama eno kra no wan fiu wo sese nka onya sika kọ han ne dan ye bia hode wa ne ka kire wo enti wode na matiti mu na ade wo baako emotrinko bacha na mienu enti no o ma no be ma no ene oba no mo ye ntafo ana bacha da bi o mo ye nta be ma na chi mi ho mo ka se ntafo bacha mi wo mo boso enti be ma ne nya 9 months ana menyem na chi oba no boso me nkoro bacha sa bre no na ayi aboso me nkora no na eho atete no wafirim mpacho da bi ena asa kodi ye ena ade kwanyem ye nti unyim na chi wa bra kora no aboso me enkono ti hu nkora no mienu ana sentafo na mi bi se akua se nkora yi wo mo ye ntafo ana atete ni mu me nhwawo no mu 87.9 Kumasi ni ebesi so anke nso ma na mbese mi yugo na misru bacha na mbese mi yugo so na misru na untimi mo ho ban unti bi da nurses no abrebia no ye ka family planning ho asem no wunye bi da na so na wo kọ ne chi family planning sa so bi ho a wo mo nye wo kọ sa so ne bia na bacha da bi wunko bi bacha kwatie na na ye odesa mi pacho yi ma no mani abra wi Lydia wo wakwate wo ensre mame sementira kwanya nso mensre yi ma no question bia nso memu ayi no bibisa se be ma no kura kwate wo ana bacha da ne kwate so bacha wodu sister mani abre mensre en mani abre ne kwate so bacha da bi wodu ma ho to bacha da bi pacho da bi nso 9 months oba no abi mu dia ma no abra protect ho asembe na aka chemi be ma ne nhwew pacho kan mo kra yi wakono samre no ka chem se me de ho kan na me de me ho kan na na be ma na kwa abontin ti de o ye me de me ho kan ni nti na ma ne kwa abontin no ti se ma fa me ho an kan me ne de a obetena fa ako
ɔsesa me de me ho kame na ɔbɛyɛ maasɛm na bɛrima bia bɛyɛ maasɛm a ne bia na yere de ne ho kame no anakai me kunu no bɛrima bia bɛyɛ maasɛm na bɛrima wɔpɛ ma wode ma no 27 times a day wɔbɛdi akɔ abɔnten ɛtogye wo adeɛ na ɔno wɔhwɛ wo yie no wɔkasa asɛm wɔakyerɛ wo a yɛde yɛfrompa ɛhyɛ abɛn yɛfrompa yɛde hyɛ abɛn enti sɛ wɔnhwɛ wo yie na ɔno bɛka wɔakyerɛ wo adeɛ na wɔsɔ nso ka kyerɛ no na wɔka kyerɛ sɛ obi a wowawoɔ no wɔnhwɛ wo bata wo sɛ wodidi nya no fosuo ma wo ba wɔno a wɔnhwɛ wo ma wo sika ɔno nso ɔsa pɛ sɛ wɔno bɛda ɛbɛyie na womisa no Lydia nti saa no ɔka yɛ nti so ɔbɛkɔ abɔnten nti na ade wawa o so ɔbɛkɔ abɔnten nti ne tam bi ɔbɛbɛ bia no na wabi mu de ama no enti papa kwa na yɛ na hyi sɛ deɛ yɛyɛ no ofie nti na tɔda wo pam yɛ si mfiri fie ɔnkɔ na me ne me kunu asetena no kwa yɛ ne tan ai bɛyɛ ne tan wo papa mu no sɛ bia so sɛ bia nya do wɔ ya wo boy gyimefo ne kura abu no kwasea me mama na boy na bu me kwasea ma ne de kwasea bu na so ne so etru ba bi kura da bro papa na ma sikato aduane die ayampa me ba be ma ne dua me papa na ma iska kutwa sa ma ne we kura nya ntwa ne dua onya bosome ne na wo ntwa ne dua ajiefo wo tie ne ba pani ni dua pani no ɔyɛ pani no a ɛhɔ na problems ne hyɛ aseɛ meboa wonyin sɛ pani na problems ne hyɛ aseɛ wo papa na ma sika kutwa pani ni dua ɔwo de to so mienu yɛ ɔba ɛnde yɛ ntwa dua ɛnde asombo pakɔ a wo no sister bia na ai dadoa bi de asiri ha de hama bom kwenkwenkwen ɛno kra de etumi ɛbɔ aso mienu ni sɛ sister nyaako ne ane ne ti manhia atwoma manhia ada wo ka me na ɔba da mo no bi sa me sɛ me nneɔma we na me sɛ me ntɔhwe ti no a wo bɛ busu ni nsia na sɛ de me nye nneɔma bi na oyi go polythene bag na mkɔ no connect ni di matam sɛ nti family planning wo hɔ no me nkɔyɛ bi a meba bɛ wo a wo fin sɛ Madonna hana me ko ye Antonia manko man fashi anko ma wo we sisa man fashi anko pad nyina nurses na de che me nti se wo se mama nsa ma wana se dia so wadi abre ho man fashi anko nurses na de che man fashi anko nti wo se mama nsa ma papa man fashi anko eyo fe me mama nsa ma se wo be ma na da wo so no wo da ye na anyi nsa ye de di nkan no wa hwe wo na papa de ma wo sika kotwa be ma ne dua no wada wasa akwa wo akra no anyinsi akra na chi aboso menko no se be ma ne se be de me ho kame na obekwa abonte bibi papa be na no oye de ma wo ya wo kwa abonte ye wo ya Lee mama papa be na no oye ma wo kwa abonte be ye o ya baby ai me be oto so wo ne kwate no wo ne oba afoforo kwache no no na ye o ya enye sika ana mampa cho na me pese wo hwe me nufo no ne me minim de wo se me hu na me wo me yare so na minim se bia nko behwe nkora na nim na wasam yare ya wabo me ama me ho atom nti na wo so oja nyinsa ne awo no na wo so bo ho ban kopem se wo pese wo hwe yade awie wo hwe nti se mfie du no wo de be hwe yade a mfie du no bedu no wo wudu ena de otoso mienu no last one yi one ne emu twete sen epache ono no oba no chen kitikiti 11 months 3 weeks oba no chen kitwa no 11 months 3 weeks epache because oba me wo na manya 10 months me ko twa scan 26 December na me wo 9 months 3 weeks 4 days ti 30th na me wo ye eno so ne dam de call hospital me chiri ba ne ma miska call hospital onyemo wan call hospital da wan continental da kwapem so ukọwo enti ayi atwuma ko pedua midwife kwa me de ne collapse o ye nyina wo de che me brebe no ka che so de be wa wo no ko de be to aponchi aye no me pa cho me ne wo me ba odi kan no ana de otoso me nu so me bisa na asa na no ka che me de otoso me ense de me ne te dem ne echa akrafo opia bonti an kasa me ho okoba onkasa me ho obo so kura o me da fie kura nso okasa asam na kire wansa na obenyin san de otoso mienu no mpachan okasa wo de be wa wo no o de beto aponchi aye no eno ye first born no ansa be benyin san se ken wan mpachan mini watem Lydia ba enatie for mama men ka che Lydia so wajimi yes mama men kan chiro to be sincere with you
when you say what catch a be my son kunku abusua kakra wo so de be yon wa de the better ponche first one no not second one mine not third one ye mai enti a ponche won fa so chen wo hu na ponche a wo bu ni chen wo Akropo government hospital you make all me about to so me insane nurses for ne friend no pure water kra nurse ni ba ko na to ma meti ekosre parama me we because na me nyescam de be kwa ginro okosre para ayi omoma woni bi wona oto pure water kan ma me no me na mo che me court sheet ni akra na ta de ne pad ni nyoma 87.9 Kumasi ti bills ni nyina mo chiro she mi se me health insurance so na me ni health insurance me pacho obey ketua no anya say 1 month 1 week 1 month 1 week pacho nyam peche no benya 1 month 1 week abrebe man kra ba ho no abeda mpacho debi baby amete no onti wo bi na sisi baby ayete no minim se baby ani edika ate no wati o so wati hi o ma me hu baby kro wati kra pote na se mo nti fie ba ko mpacho debi nyam ne neti de mo nta dan ba ko me nyam nyina wo jaa me ma me betena baby wo jaa wo ma ko tena hene baby amete sisi mbetena 2 months ni won ne han ma wana me pacho ma ye 1 year 10 million ene kra na ma me ne so wanje but woni me ma me ti ase no nim no me sre na no de ma ye 1 year ti atena mu 2 months aka 10 months and the bema na ne ku 1000 me pacho nti o ma hokra pacho de no nim fie hokra e kire yi na obisa obi na o kire no fie o nti nya me ne net dem nti o siesie dem ama kama woni nkra ne tim me pacho de bi me nua silvers ne wo ho na enkofo ntuma omodi acheche me ene ye da so me ba no krampo maami bi na ma ye ntuma 2 years na mabobo ana mde ne ayi ntuma agwa yesumi na mde na to so nti akra 1 month 1 week no obi na ama wo ntuma dia sefom ena wabobo ade ato na akra ne da so wo fom ho mpacha na nwura no so Akropo government hospital ana mo che me nwura no mo de ma me hospital mu onom na no ana me ba no yisu eno yisu o ma ododo sen o ma me 3 eno ana o yisu ena mo da fom na akra 1 month 1 week obia fom obinya pneumonia enti oda fom no kitu no ba na 1 year 9 months no edimirika na panyine ni dimirika di nachi no akotia no yam ti o ha okoto toilet na moja fra e o ha okoto toilet na moja bu so a moja no nko ana eba odra na dwa wonda enti wo akra no fa na ni mehwe akra ne da waba ho no oba odemo gina ho sei wo hwe akra na no mpese obefa nti one day pay no fa no na so obegina akwenye ne ho ofa no so a onka hwe nti mebisa nti akra ne da form no ba enya na re ho kra oni feeding bottle oni hwe won to hwe man no ejanka be hwe ko mo friend baby welcome won to ba akokora man ne da mother form mpatwa ntuma 2 years mattress ni ho bibia ni dem ho student mattress kra na ho bibia carpet bibia ni dem ho no nti tesa yagu dam ho sa cement mpatwa ne da so na ntuma sesa form ena mo de da so ho ana ntuma no so me ba na yi no minsi because we kosi a onya bi so na awia no nti 1 month ni awo kwa wo so ba ye wonsi da mpatwa da bi senso tene fa ase a me yene to me na so a de hata awie ma no wa na masa de akose wo mpatwa ne nti na ma me bro nsa adua no wa na wo pe enu nti na de wa na wo pe me ba na otoso me enu sa na ono so da fom me de nta de sese ho na me de ayise Jesus Christ the man wo di fom mpatwa mpatwa me patwa ne sen me patwa fom na me ne da me ntuma 2 years so na no ono so da so bi me ba na odi kan na me papa mattress bi da dem ba na nso nkronso wo edan a yekoto kasagum mame me so ani fie wona na yete no sa dan na ma me ti ase no mu na yete da abusua fie wona na mote no mpatwa nti na mattress dem na mattress ni so nkronso be ye mu ma ana ye free ho no me hye no ti free wo ye na mattress so bi mu na chese mu abusua fie na ba ma no kwa betra wo so be afe no wono ba no wanto hwe ama wono oni hye wanto mattress ama wanto akonya ama wanto TV ama wanto fridge ama de na wodam ho no ye wo de na wono betra mu na no wo so wono nko atie no asa obetu afiri ho aba ho no oni mpada so na wati ne so ne nana nchen me chese otene nana nchen ya se nyo ne nana ne da o se na nyoma ne ne ma omabusuafo ne de sa dan ne asiesie mu dada na no ote wo enti oni hwe mpacho da bi ban o ye sprayer mpacho wapon adwuma wapon no ho adwuma ye work and pay di ama ne master but
obi eniema na no ete ho da ho enti wo betre busuafia beda wo nkyɛn no wo de ne naidu ne nsadu na baaye ɛna ho so wo gye no wo se wampa no so ɛne ne daaye ebu ne mugu ɛne ne daaye ɛna mutu afiri hɔ no nso no ne nsadu ne naidu ɛna obegya awoto dan nim ɛna ɔno na na da adam 24/7 nti da saa brɛ mu nyina mo deda fam mo bia fam wɔ saa mo bia fam na ɛyɛ no krampo saa time na ne saa kɔda so na ne yɛda fam saa no saa ba chiti na ma me dia na ɔte ase ne yisu nti obedi wo fam wa na ade wo nkra mienu ne ka ho wɔse ne sika no ɔkɔ yɛ adwuma no wɔde yɛ dai me pacha ma asɛm nti wɔntimi mfa sika nya hwete se a de bia wo ɛne sɛm so ɔkɔ spring wan kɔ spring yɛ ɔkɔ twika ɛsoso hu de ɔde ne sika yɛ sister Akuya hey like seriously enti de bia na papa etimi su saa because of wo so se wo baji me fo nye se bibia ni wo se ode ni sika hwe mess a friend say taxi anka no ho be wo ka ho wo na show papa re wo kra ma ne di wuye wo ma me ma mo ye say ba che ye miensa me na me ye panyini mo ye miensa wo na ye ba wo nkwa na ye ba wo mu ana ba che nyina ye miensa ba papa de wo me man kitu amienu aka ho ama ya 5 me pa che wo yesu obi timi jimi to dom se ya asafo no bekom na enipa wa no ne ti ono ne break the virginity me pa che wo eje ne break the virginity ana mpa che de wo hu no wadi bi da me na mafa be ma ba ako nti wo nya virgin enti kadi nti pa de kodie pot nti pa na ema wo do abrantie boro so a de wo ye nyina achi no wantumi antwe ho de odi kan na me ne te na wo esiremu ni nti na papa se memfa ye krom ni asantini ti ono ni obi otoso mienu amene ne te me kire se edie na no wo ye de ma wo ya ema wutimi to ni domu akwase asem we nyina achi no na adaso di akire na me yare na me wonti na me se bia me ni jaya ono so ne nim yare obi ampeme na me yare ni na me se bia me ni jaya obi ampeme oni ni jaya obi ampewo na so be treaty oni ni jaya obi ampa nya yade na na wo mu no be pɛ wo ayi first one na so yesteremu ni no oni ne tena yade na ni ho bacho da bi yare ne started by 2018 beginning of 2018 na me kon ne ho no ye ba me ho a na e ba so na enum kankan ne me kon ne de na en ho no ye na wo papa tama yade no e ba na papa nti ase na oti ase no yare da de 87.9 ntwantimi amoa wanko ba se be man de ohun no wa wi na akira de bacho no ma kira ba me nkira de na anche saa na yare ne ba ye enam se na mini boafo ntiska no megikwa na mintimi moaboa no no ana na medi ana machiri ba no so ekwa wo mprewa wo nti na nkura ne nyina asa agumi ame so ya semo na abrantia wo ye adwuma ntoma na se fom ema ye da so se ene obeda media me so osan ne wo beda wo so na wasan ama no kwan se wo ne wo meda fom wo obi ntoma no kwan yo ne toy wo bi na de ma wo ni hono ma wo de ama me bibia ye nkofo na de ma me no abeda so wo fom ho no abeda na wo so ate ase because wo yade ni ntimi pa che wo se ya yade nu nti na wo tene ho awo ba ko yade ni nti mienu yade ni nti miensa mpa che se wo ton ho na wo dwane agya ho ba che wo dwane agya me enti wo abrabo aba wie ye ho wo dwane agya wo se no wo wiase no abrabo nyina aba wie ye enka ba ko no kra na nka wo dwane ye at least wo betumi anye apa adwuma bi aye na nka wo di akonwokon wo be ko ne ma yade ne kwa na da so ho good wa ma wo masan wo dwane agya wo ba try e ne bobo so sa first one wo vie say 3 years 4 months 3 years 4 months second one 1 year 9 months 1 year 9 months third one bosume miensa 1 week bosume ba ko ene na awotwe onyenya 40 days when kasabrenka wo hefie ye anopa ya fa wo ba ya dware no ya anopa tututu waduane ya krado
wo koko wo ho anwan wo wia wa beje wadi wa fidu ba 1 month 1 week nka wo mpia bonten wo ma no mo so papa ho panyine ne se ne papa be ma no ni tita se sa no sa no papa titie hu na no hu ne papa tase wa fo papa photocopy so won hwe no aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade na eno anu asogu so a wotie no wo se hwe e wo Onua TV Facebook YouTube and afa TikTok nso edi atwago wo asam no ehyi na se as esan areho se me huni amenya me ho kra wa akonya mu me ho yira me pa brebe na wo friend wo ayi agye ne girlfriend bia no ne te ho no brebe me ba cho ohun no abra na me ba do tosumienu no enya 1 month oni ne tina na me ba na say we 1 year 9 months no 1 month ana me friend no ana sister ne be kan no kure wo mu nyina se owo kunu na emom ne kunu tukwan ne kunu kura ye no ho ade wo cheka wa ampa so na menim ne da enti ebere betina ye tu free menhia ho na betina kofori na me hu no na mu se ya ampa wo cheka wa wo miensa enti eje yakofa oba wa wo miensa wo miensa owo kunu eno one ne tie enti wu oba ne friends ai e friend Linda me do ka jam se friend Linda but e che na sa be hu se friend Nana e che na be hu se friend Nana batran okay ena ade not afrefre be ma no not afrefre no not afrefre no store ne number ne na enti e kire ya me frɛ ya me tracy ya na hu se e Nana na wa ye ne na and unti woni lady ne di nkomo me patron and wo ka che ose ne boy no sa bre no wa saying me ba to sumienu na aibosome enti me ka che sister ne say enko omra enti me ka che sister ne say enko omra ba bia na me ne me kunu ti omra dem wo no hwe me ne be ma na setene ma wo se me kunu hwe na me de won hwe me compensate ko ba dem wo no be hu ba bia me ne be ma ne da enne ba bia ye tie oba ne ka che ose be ma ne hwe no ukuru ayi won pa na nya ukuru mpo won pra ne hwe no eche onu ne kunu kwa wai no ho ade ene oba no so wo kunu wo se ne kunu wen o se ne kunu tukwan ene wo masai mi ensa na ya ho kire nti na oni me kunu twempana no enti obi sa be ma no baby sa me kunu no o se ai wo ne mpana no o se ne so o ka che osa ne mpana enti ne ma me ba na nse na me ka kire o ma me ne se ne ba na nhwe ya obi bebo no dua na se obi be kuna to atwe ye ni abrante ne picture ho o se ye enti o ma me wo ye o ma me ba ye ana me ka kire ne ma me ne se ne ba na kofa mpana na mpana no so nye se mpana keke o mpana wo kunu ani kunu ahye ne kawa ti wanhwe ya ne ba ne ko ba ne dem a wo hwa ne abekunu o se woni de wa bre ene charge bo ne ba ne yekunu anya ono nko ane ne ba won fa ho me ba mama kenka message kakrama ho o say this girl is crazy. Ma ko good afternoon, I'm Ojefo from Assume. This is very beautiful. The lady is very beautiful, but the guy is very wicked. Pa, please kindly help her for the sake of the children. Help her on the papa. Boami na me so to be mo na say yen so ya twa antwe da bia help her da bia help her say yen so ya bre kakra intino me yen nyina say wo mo bia wo de beboa no a yen nyina dia, but the lady shouldn't have listened to her father and leave the north guy. Maybe he will have been the best for her. No credit messages. Dia he Nod na no share messages. Am na mama ewu. Ana ode me call amas protocol na obo papa no mutia ye esremuni no and na papa say because for yesremuni nti wo bi a waboa wahwe wo SS ne jai no oh no say me wie call dem be call nursing training na ebe fa wo krom asanteni dancing crying be fa krom asantefo mema bi no ene ye ni ate polish nko an ye nimu wo hwe ye mpabo e hwe ye wo hwe ni che ye guru ko mu hwe ni mpabo mo hwe ma asante for me ba dodo no ampe enhwe ma enyemu nyina me se dodo na mu obi am ma dwen me se dodo. Good afternoon mama, I'm even short of words. This girl is in dinner time. Sometimes obi ko situation bi mo na se won ko mu da me dinner time because the way nyina ye jimi sama me dodo
because I wasn't go to me nyansa wo emfifi ho baby adan. Okay, Osimako, the daily is not serious and nobody can solve their problem for them. From Jimmy Taddy, and what the message way every by was saying, oh, they remember making kind of messages, no, not my basis just say, ya be ya dying. You say, ya be ya day a fra brand here, you say. One person send this because what born who dear. What the attitude of home? 87.9. Say, would you send and say, what brown kakran so dear? But I know the 15 or the bar 2 days. Just a debut 25. Or the 25 in the bar. And to me, match the banocram and one is some and this can send the phones because so, or you just so best and this canna, and an down a bum. Oh, friend, on picket, over friend, and no doom the phone. And to me, you understand, man, and this can send to be over or no, I'm not a man on fire. What boy would the other switching is sick? I make me problem. No. What would you know one and it? What does switching is sick? I wonder why you're sure bow. A brantiano. Why you're sure back and sure no one is you know wapam. Or you're sure back. Come me bone dear, dear, my bonnet would die. And I make a tron. And I make a choice where you're sure back. Says I make cat and sure. What the first one and second one in American sure what your body dear a bomua win him 1 2 3 4 5 6 7 8 and that back on so and she saying 4 8 9 10 11 12 you be sit down near Kodanesa and sure 12 and in that who is Kaya de Kodane Minty Eti for ebia na fe na ebia wo dwane ye nche na sabre no na etwem de din kan eno ya wo ba pani no ana David to sumienu no onyinsan ye na brante no eno ne ye twema mentwe eno nsuo nan eno ofra no bo ni dua ena ebedru ba bi nso ofra brante no a eno nso de be no sese me fra wo bia mu a ensuo wei enkumi no afa wona ase eno so nsuo nwotwe braso ensuo nwotwe ene wo frɛ no ene odi bo ne dua eka ho a ensuo 12 ene odi abo abrante ne dua antoa kwaku frɛ apaape ayanta tigali akonadi ensuo frempoma ena nana bobo abija nsuo nyina aka ho atiefo sese woda obeso dan na nsuo yirafa no enkora miensa hwede waye nsuo ni nya oba atiefo asam na reho yenya nwie yewie ebekwa ne abrante no so akodi enkomo ni ahwede ebetumi aye basesi ade mesrewo enyi afidie no emfiri ha asam no de aka na doso enti hwe mesesi ameba and it's a no man has inspiring it so utie na ya clinic ba ko I think nine ya ba be pim kuma se ha no mo ye ba ne ya bebu ne ya sanyare wa hodo a ha Ghana fo nyinara na se ebi attitude na ne ba be kin hwe na se wo ho hawa wodu ani akere agbozo heba clinic memma sabi impredua sa sabio ya de agbozo heba clinic sa no ye enam ya de bi se ewo ema both ema ene emema nyina so se oye bema ana oba ojonso na sabi impredua sa jonso no pampan ewum ana se ojonso obun se sabio emu eya ana se ojonso ana niam afita bi efiwase ana se fi bemem eba bema bi won ma okudwina ho na ojonso a ana oba ojonso pe na sabi obem ana se obem eya ni nyina eye empemu yade ahodo a aba abetu ya so na sa yade we de bi ameka se wan pene puma sibrentem no wan triti ni ya eno etimi kose niam bibre wo ya oba entumi ma onwu ana se sabi impredua se bema hia woni bema hia na wase eya ana se betumi ama enka aba wase ebi se wase nyina ekeka wonsa bi abebu wase wo ye bema nso a etumi ema sabi wo so onwu because hunsuo no ebe gire ne ma eba kra entumi nye de ema nti se wo ye oba ana bema na otiemi na wi na I mean fan se wo sa problems ya ma bubo sui bia o share screen no so a ya numbers na eguom na wo kuma se ha no ma number wo be frame o chena ana se wo be frame wo so sisi ana wa chia me enne ana se o chena no patitutu ni atra se ni ahwe wo no 0553
Kumasi number is 0553 0553 41 77 52 Phrases here 0553 41 77 52 yeah ka we ade na no nkyerɛ sɛ yɛnsa me pawcho sɛ yade bi da wo so na sɛ wonte ase a fo ani kyerɛ agbozo herbal clinic agbozo herbal clinic agbozo herbal clinic yewo dicham so main 5 insurance junction old insurance junction yewo ye ne enkramofo asore dan ketewa na wo na e na edi nhwene mu enti sɛ woyɛ oba na woyɛ bema na sabi mpredu asam wanya enam yade bi na ama watenka nyina teko yewo bema bi wo ho no mu asabi oni atenka enam oba bi wo so oni atenka because sɛ wonya empam yade bi na sɛ wan treat a ye frɛ bi sɛ hormones and testosterone woyɛ bema etimi ekuka saa nyama na wanhwɛ ya watenka nyina beteko a sabi mpredu asa obema kra so de ebe yedin it is o enam yade bi pa na ache wo so sabi aye krankro wo so na waya enko oba sabi mpredu asa ama ukudu eba wo nchen a wontube ma nchen because if you say pampa nkitinkiti bi na ebeba beba ni nyina ya de a ha adwe na etubi sa wade ne mpratwen wo sa problem ni bi afrem wo 0553 41 77 52 gran any important mo ye kwashiman ye ben kwashiman palace no tema ye community 25 Savannah Junction e bia na ohwe mi wakra ana uti mi na opeso oba ye nche kwashiman ahemfi na na ye ben eno 0241 75 02 82 0241 75 02 82 tema any important mo 0557 40 26 96 0557 40 26 96 Kumasi had no dia 0553 41 77 52 yame admo china ko ni nyina ye free screening ewo yaso ye hono ewo Kumasi branch dichem so main 5 insurance junction ye free screening ewo hono tema ye free screening na Accra so kwashima ne ben palace no ye screening oba card pe na obetua enti premises a 0553 Kumasi 0553 417752 Kumasi 0553 417752 na se wo enkran 0241 750282 o Accra 0241 750282 one cry over frame was 0241 750282 and we are bema with the boss one na ba besene mema ne bebre mema ne bebre timi nyina so we bema we management sorry umfie na konanim kakra we the 50-60 years and above we chinchia ko hospital and clinic ahodo enko agbozo herbal clinic o buy your machines ahodo a ye dey check the testosterone and hormonal level na we system no no na ya hwe say what might be the cause it is a opese wodu hoji we bema ye no na yes age na number into ya pemu amanyina komunim kakra no from 50-60 years and above we say because of enu ntu be masema bre ana say hu sorry kura hu ajuju be ma ne hu ajuju no we ba gbozo we ba clinic 3 days to 1 week no na obu adwuma enti me wo dichem so wa hayam me tenase ene akwa kopim o china ko de biara da ye share adwuma ase 7 o'clock in manopa na ya pon 5 pm ye tenase from ene ana say o china ekoni nyina de biara da ye ho dichem so me 5 insurance junction enti me ma ne nyina na me pacho mumuki upesa we exams bia fa ojunso twa ho a wonum junso twa ya make na asemi be ma bi wo ho no a ojunso bebre na say junso no entumi ma e bank kiti ne nyina ya ade a esi kwan e ma be ma sabi wa hankeka wo mpem entwa yi wanya sa ya de bi na junso no e bank kiti entumi me ya agbozo ba kan ne be na mmom no main way ni e be ma wa ye mre wo mpem a untumi mu adwuma kura wa ye mre untumi mu adwuma no kura wo Kumasi a utie me 3 days to 1 week na wo bu adwuma no me pacho ye share adwuma 7 o'clock de biara da 7 o'clock am na no pa na ya pon 5 pm de biara da ye adwuma no ji number na frame sisi a wo Kumasi 0553 417752 for Kumasi number this is 0553 417752 o one crime ye ben kwashiman palace na eno ya 0241 750282 0241 750282 tema 0557
402696 me paucho bema biara bema bi wo ha na oba da anajo no utumi esore jun so be imprenum ensiansa na de ya che me paucho e yo ha bebri oba uni atenka awo ehia o ye bema sabi impreduasa bema na esore a ebi woni oba no gusu ya adwuma na fo na atiko oba ya ntumi ma oba agbozwa 3 days to 1 week no na ebu adwuma yes no man has expiring date bema wu ya bema ne ewu enti bomodi aso de wani be kire ya so ye wo dichem so insurance junction old insurance junction ye wo enti uwo enkran ye wo kwahima ne me ahemfie no bra na yensa wo yade ye bes ye san yade ne kwa mmu 0241 me sorry anwa frame enkran me sorry 0241 750282 enkran 0241 750282 Accra 0241 750282 egu screen so to beat me afa oba your friend is saying Uba Kumasi 0553 417752 Agbozo Herbal Clinic. Yes, it be mentioned to my son Waham. Me patch say oh a yadi biara seven previous how na tiase na person who be free bra ye be tester who do nyina ya hwe na ya kire yadi kra be free enti bomodin ase bi e koso oni pedu tiase bra be test ni bi ye free screening e man ni mema ni nyina ro chena Saturday ni be bia kwa fu ani kire Agbozo Herbal Clinic wo di chem so insurance junction old insurance junction number na frame 0553 41 77 52 Kumasi high 0553 41 77 52 and enkran kwashima na ben palace na we will able to me frame was 0241 75 02 ye free screening ya de biara e ha wa opeso hu ne fare by ne bebia efiri ba Agbozo Herbal Clinic ye be test ne ya ka kire ye sa ebi so ye betumi asan ne ya ka kire na mom no se empem agudi ho nsem ko ana se e fa se be producer enam ya de hu bi ana se be producer sisi ya de bi ti se e pause ikuku etumi ha e man mema yi pa etumi si awo kwa nyina mo ba kra nyeden enwo oye be matumi ma osisi eye wo ya na pass de wo kra bata mak more than 46 enti yana treatment ni bibi ni tuna wo de no kwa na aba no enti ba Agbozo Herbal Clinic ye test ni hu the kind of power e hawa enu no ye wo treatment ma e kwa e mabiu sisi ya de aba be daw so Agbozo Herbal Clinic ye ba be boa wo ye panyi na utie mi na umema sem na kofoma ye sika wakoma etu yem ye si no man has expiring date ye mfa age ni adwuma we ho wo modern ana du ni kire Agbozo Herbal Clinic nkwa e wo dichem so insurance junction kwa dia ene na wa yalesa no wo ba be fa no prekope na wako 3 days to 1 week no na wo be ma na sorry e ye adwuma wo ya empemu yade nyina bi nso a ni nyina so ba ye na ye treatment eko Agbozo ye treatment tie ye we believe in treatment and say yes black clinic on no ye test ni hu yade na ni hu treatment aye de bema me ben aye bi about your phone number no Accra hanma 0241 75 02 area for Accra for no betumi afre na mom no free Kumasi de ni sisi a na ye no nkasa area 0553 41 77 52 Kumasi 0553 41 77 52 ye free screen ama mema ni nyunara ene ma ye da ma sesa o ya so na otie mi o tema ye was Savannah Junction no so betimi afre 0553 417752 and as 0557 402696 me da sesa otie mi same time next week ye be sensia me da se papa aha Ahaya Akoma 87.9 FM ya mama kwaba ba Akoma mu nsam dwumadie no eso na ye fiada ene ye kan se boja ye ebi ye guy no na o se committee chairman Nangole electoral area a friend of Kwamboga. In fact, this lady is insane. How can you curse yourself like this? But all the same, won some any nipa. The messenger or they are no. Now messages ready and meaning some because making kind in I say bet me the program in afa na yankoi. I'm still watching you from Bongo Upper East region. Okay, my name is Eddie. I can help her, but I'm telling you, she will go back to him. She will go back to him no matter what. Or sing kwa bebu anu minimu kwa ya mwana wa woka no yesika mwa ena apese ode bu anu anase mwa ba minimu anu a opese woka no Daniel Ejil
kan no bi nso de ndi aba bebo na aye ma me bi sa o asem we ya asem o egua ye ntwa ye homra ye ba Ewra me pacho bra na me hwa de wo ba bra aden enanso biem so ba me hwa ya me ka se yi ba kun ani wo yi yesi bra so utie no eno nti no bomodin a na ehye ema foforo pin so entumi enya bi na wonom enhwe transfer natural mineral water supem nei ye kan fo dia ma wo se bomodin na nunum bi wonom abonten awie ya bo ahye wapampam enfifre tu se ya wa homete wo pen supa bi abogu umrase a no wa transfer natural mineral water ho agu ntonsuo no na fe wa bomodin apagya oti ahwewiem na wo de atua no abone se guna wo so kompo no koba tumi sampa obodi ni nyina feelings you no transfer weekend year no where they no other apomote sign Pachonyame adom. wodin Ache family Lydia Owusu free him na bai Achima kufoidia. okay every year when na Lydia tabri no a dese Akoma FM studio sometime hoya Pacho me kuna me na wo miensa. Ukuno Mpachwa. oh and you measure wedding pictures and then measure you may kiss your bride so na wa ha so ukuno Mpachwa kuno. okay yankwe Me pacho 2018 na mishi abrantie bi efreni Emmanuel Ejei ewo Achima kufoidia. Sa mere ni mishi ano no ye sprayer but no upon ho a oboa ne master kakra. Timine ni didi mu a sa mere so na me WSS fofra me kire ade nkakra wo private school bi. Timine ni didi mu a me ne tena be afe ana nyinse kobaaye. Nyinse baaye no me ne wo yi. Nyinse ni mu de na me hunu foforo nti odo foforo na oboa me kakra na me ne be wo ye no na afe ni suban na start sisa. Suban sisa na me papa ti asenti ne papa na etifie. Timi papa kura hwe ne ya na oye na papa ka se nka mentwe me ho mfre ne ho se be ya enkoto so mienu na menim se bia obesesa me de obesesa wo sese wono obatia se akura oto atade ama no eden ni nyina opese nkofo na emo ame ti de beto so mienu no e bi obesesa de metete ho me hwa fe de me ho na nyinse to so mienu ko baaye eno menyem obisan so mesika nkoto we ya osimini bi baby ope bia fameko obi sanso mo sika nkoto we ya osimini bi baby ope bia fameko sa me so na me yare me minimum tonzes intimi minimum na ho a me kon ne timi ho no na me tiri mu dwa me na me minimum dwa me na me kon ne me tini nyina ho no sese kura me ho nto me da so ho no timi ka se ko ma misika nko konfa no chenko ye surgery oso onye doctor enye ono so na wo me no abekom me yare ama me de man ka sase me hu na me wo me yare dada menene be wo de to so mienu no atete sana me wo me ba panyine no menufu badwa bede ma na badwa ne kakra bi se badwa na nyina ye kese me ba to so mienu no ti badwa ne nyine ye no ana omo ye no mo se yakon bibiduro na aye nko ti won fa me nko konfa no chi ma ya ka na no fiare no so menim se eye wa etimi ese de ejwojo wo fa no na ma won sa ne wo nai ho no ti se kura me nai ni fa no metwi wo mu ama me fa nyina adwojo tina me ntimi nya adwuma bia no na wo senka metwe me ho fre no ho so me papa ewu maame ewu me ni obia na me so de ma me ntena ne nchen cause say me nufu ye me ya na me no me su me ntimi nya adwuma bia timi ne didi mu a me ma je senka me ho tomia ka metwe me ho fre no ene se enfom so sa akoba ya nyinse to so me ensa akoba ya eno kra de ni suban no echen mienu ba ko ne mienu no eno kwa de o ma misika nko hospital da wan to hwe ma me da timi kwa mbisan se eye ne sanyin san ne nya ne dia o ma me nko o mra ha se ne me die ni o so oni die ne sika ono so onka sanyin san ne nya ne dia o so a ontimi nhwe me o ma misika nko hospital obi amanyam ma o timi ma me 5 cities so o kwa adwuma anwumre na o be frɛ na o frɛ na o hu se ye wo number na o do ato blacklist o te o kasa
guy broso dodo broso asante wako bacha fatu ho kakra mamiansa asante wako to ho kakra mamiansa meba Lydia sa eduano a wo boy no die di nkan no a wodi wo boy be ma no wie ye no wo san ene no kodi mpamu agoro Bacha Debi. Na first one wo boy na wonyem Bacha first one na me boy no ena na menyem 2 months. Enti wonyem no nyina wa sa gugu so a Bacha me ne da mpre no pe ena me na na biem be pem se me wo ye. Ekopem se wo ye no wo second one no and third one enti sa third one we mu na so na wo san board dua to so bie mu no Bacha na che se first dua na wo boy ye no wo bo wie kra wo san ne kodai Bacha wo de ya wo board dua no a enka sa ya wo no emma be ma ne kra ho nye wakọ no se wo ne beda ama wo san de wa fa atete foforo mu no wo san ne dai Bacha na bacha de kwaya ni se na won si wonim se nyinsen wo ho enti me ka se wa wo mienu ti se wo hu oba wonyem a obehu ti se me ne dade a ebia na waje atum se obehwe me na nye wono ana ne oda ya wonyem ye ya won fiu enti dia na chese se wo san ne dagu nyinsen no so obehwe eno ase ne sen no si wonim se menyem ohunu bibi e kire se menyem scan ne ayi accurate ni nyina no onje ndi enti se wonyem a wone wone ne da no was ene wanyem no ohu se menyem edie na obehu se edie na odi behu se onyem wako twa scan wako hospital twa scan bibia akra no eda di pefe enie eno no wase wonyem enti so ade ne ba mawura wo ba animu ano ne ba me na hu se wonyem ana da bia se wonyem a wonko twa scan but ode ne ba mawura mu a wotu wia no aka che se wonyem sa na oye ne de no bacho de enti si den na abeka se wo scan ne wo ne ma na wo kotwa yi ni awanye ani ba woni ne dade obehu se wonyem de na ode behu se wonyem bacho na me se me ne ndanti me ye na menua me ye fiera ne kan ya sem kasa gu fidie ne ma ye fiera ba bia ne de be sese e wo no ba bia e free on ma ye ba ha se ne ye fiera ne se o de one ne be kasa na mum se me de me ho kame na me njai na obehwe me nyinsan de ne de nti won timi nkase won hwe me ti me chiri ba ne no se me de me ho kame ne kra an be hye na hwemeti ama nyinsan won hwe me eni ntina ma me ne koye bibi me kra na ne ho ya wo chimi mu ana me mpesa me ne bibi abiom o ma me we na won fie se 17 years and 17 years pacha and papa no we school bacha de me JHS for na papa nso we anya sen 2 years ni and as unua no miensa no me papa we 2 years my last 2 years no we ending of last 2 years mu no we we anya mo hwe bacha de bi no ye adwuma be no ye mate uko mate o baba bacha mate no tarika ho bacha we o we no anya fie sen 55 tro mate anasa atakulata mate tro mate ne bo so a omo bo adowa nyom kro na na odi o machi no obo ayi no we no de wuro ne ma wo mo unua no odi wachi no anya fie sen 25 wa wo sen wa utu wo so mo ya miensa na ka che no so ka che no so wo ayi 21 ono so ne ban panyin no 7 years owo onye me no 13 years Jesus Christ me ma me wo ya nche na onye me na obe 10 years na ode soro ya ode ni kwa efie nye owo ine wonya 14 owo ya nsa na wo nya 14 years so ono na ye problem a o ha ye ene sen na otimi kochina okofa nyinsa eba na owo so na wasa adwane na akofa nti okofa de to so mienu ise wanyam de to so miensa ana o mienu so bia ne papa ne ma no de otoso mienu ba na otoso mienu kwa de nim de ma one na wo ye wo enye kunu abusia boni mu ya ntina na adwuma nse beye yia adwuma nse nye ye ne wara abusia boni mu ya ntina na tina wati aka be ma isuwe won pese obeja no wa kwa ba bia na so ne bapani atiefo asem na ni susu ya ka ne se me ra ho na wan na kire wo sa aduabo no ma me mra ho biem wan na bo efrefrensuo bebrebe we di bo dua e ma wo te ya won so bo biem because se me to me ninimu nsuo din am of me ninimu nsuo din so hono enti no me wo ka se me modua ensuo a minimu aye
anto yo mu de no kra so menye ti me so why na kire wo sa ensuo bebrebe yi But I am the same cocoa body, and to me, and I make a can so on a chair. Papa, you know, say, Coffee in Ukrainian sue, a bosom, one a can say in sue, and in sue. A benya e benya e bosom sabu bonsu na wo frefre ni bi ma mentie but I'm a friend to her. Bra we ma say watwe ho afri afidie no dodo But I'm a friend to her. Kwaku free, ana a pape, ana yanta, ana yi. Antoine so nyama. Ana me frɛ akonedi tigare na nsuo from poma. Nsuo from poma ne de meti no radio so na obi aba the registration bi so de abo obi dua na meti. Na hunu say ye papa. Obi si wo de nsuo na bo obi dua e wo sa radio station wo hunu say wo mo ma onipa kro no wo frɛ nsuo from poma no trophy. Ye ka trophy atiase. Wo mo ma ne trophy. Womo like omo bo mo nsem man omo bo na baso womo ema na award say bi a wa friends you from poma abo obi dua na hunu say ya ban award nti me so me friend bi bodua me so ya be mama award ya man award o TV na say radio station so e die ben na yo ni pa na di nkomo no ka che no wan kan che say dua bonye nti si dan na wo kro ya ade na enye no a ya mo ye nsem ama no wo ho ampre no wo ho no wo so ko fa ede ko bo obi dua eduabo ni nyina chi so sa ne be me da eduabo ni nyina chi one ne da be me yi so nhwawo se na wo twese na wo de bran kora no but so my 50 cities na say 2 days no on ba ho oya os mesen discount oya na je sa azan na ode bem azan ti me nua na kora ka je se ma ne sen discount ni phone so biem so no ya ampa so ba me eska ono amra ho mfa mre yen se die na wo se wo hu no me pa che me hu sensuo me so da na nsuo afa me ebo na nsuo yiri na asa me ko na nsuo na edi machi bo so me so da na asa me nenam nsuo na me hu ba bia me mfa nsuo na twa me ho ahia nkora me nsa be wu agya wo mo wonu so oba anyima edua nya no wate sesa wonyima edua enyaw wate agese wawo ansa omo se agese wawo anya ansa na edua na nya bacha ye fira ye tini fie se asiti se 40 days wonya eduanan ese akakra no anya 40 days yo ese bosome ne na awotwe nti 40 days nso ye bosome ne na awotwe mienu ene 40 days no wa start so sada ye no wona se tatai e bacha tatai o ha na tatai na atwetwe etimi tatai na nkompa bo na atwetwe na sa tatai na atwetwe ti wo bisa wo bia manaka cho se dua no na ye adwuma no mpachan ise bere omunim dua bo ne ka jem se dua na start nyame no ma woni nti na start nyame no eno a ise wo baketu anu kra wonyare oyare oni moja e de na ye no bai oba ne netia ne yem e de no tia ne yem be ma ne dimirika di nachi kasa gu fidie be ma ne dimirika di nachi so okobo ni nti wono ne dimirika akra no so da kwan ano oda fom ana odimirika ne na se tia ne yem etia no kra ma akra ne butu yi sabre no akra na nya sen na onya be na watwe me nsa ne 4 days ti se akra no ko toilet ya moja wo mpachan wa ba papa ma ne maka akire no eno se de en meka o mfi mi ha akria asem we be ka bi chese ma bot like ma ye mi hu mi ti kra ye me ya ma Evelyn aye odua ba chese wutumi se ne ho mete ma Evelyn aye odua ba wutumi se ne ho mete ma me ne ho mete crofo messages ya ba na won ko ho messages ebe e bro pe ha mi tu bi kra kenkan Marco hadwin pa unsi ye ko break mi si miti ya me ya ma dwene ho ama miti ya me ya efri sesesi pa no sika bei pa na sesi ya nkasa no wo ye de be ko ye de ko na e fa nko da ne dua ya wo benya ensuo no dose na so ye bi but ensuo ya wa bobo ensuo 12 eno baby okay bobo ne hwan ni nyina no enya ha oh eno wan kasa kra na wuti hoye mu wan kasa na wan kasa woto wo yare je wo bedi kra den
Ebacha na pa me ntimi ni di me ne mo nti sise chire ne na Maria say ya metrika mu na obi anka mo ntimi nkasa nti wo bai wonom no fo bacha wonom no fo eno fo ban ba ko pewe ne de enya me na wontumi ne di wo mene mu no enu fo ban na hyehye akora nom wasate so odi konkum nuane bacha oni bi da nti sa no fo we ya bacha aduane ni mu no bacha eno na akora ne hwe wonsu hawo aduane adwama menda na ekomade no yanso sese nkrofo nu ya ne omo de ba ye agya ye de sisi wa nkra bi basa ye yi mu na nyina akoda asa mumfa bi mira ye yesra mu adaroma ye ma mi bi na di bi bra ye ne de si ha na omo ba ye hwe na emo ba ne ye yi ne de ama no no de ko no de akoma asa no ma ye pampers kakra nanka ye moba nanka ye nya bi di amamu asa ya che sese ono so mfa bi maaye ma ivi uti ye yesro se de osi hu ye mobo no hu ye mobo sa na ye be ne dan nkola ne de enyansa yo mako sese de ye ntumi hwa no mane nwu atiefo ye betumi ahwa baba wo ye mane wu nkola miensa hwe se de nkora isi bobo no tale no ho wudi mema na chi dia mesi edua no ubeka tete ubefre nsuo tete 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tete na wudi aboni dua because dem si hu ni mako obewu etiefo obewu onu ankasa mu no ote ono yare oda fom yo di credit wo hwe nkola ne ho a wo rebe ho sie de nkola no beto so sesi amamu ana omo ba ha ye de omo bre na ebe ye ware ho ma kwa rahu etiefo momra mebo ye wate na chese nsem no ani sosoma ye eto da bia adwuma na ye no eto da bia ya na eden omo ko nyina ya na ye sika o because wuntumi nhwe nipa ne se onko wusa he abaya fefefe sese woni obia o oye bapanyini ne papa ewu ne maami ewu nguni nua mo nketo hwe de omo didi na chi nyina hwe asem na ni adane nti ama ayare ho papa legend betanse betanse legend ne ra ho no jina ho no legend mame peja mu kakra na legend betanse betanse na yenko na wasu legend su betanse na yenko na aya kuma 87.9 FM akuma mu nsem yesi boja ye bi ye guy na ne boja ye ne de menim se ye guy yo se ye de enyo se me akasa I can't even think far yenko se emponu mu ye de mo ya de nyankopon hira mo o se nsem bi ho no mu a woti se ya na ma wore ho na ho papa na ma no ma bi akwa bibie ho na such a young lady you bebe ya na yesem no ne no ma bi ho no ma do so dodo ma ko sinu ase onya aduane kura ho aye den de ama na nka mpese watimani anu fusu se wo de ma kwada shire no wodi shire na no na ebo ade wo se yade na won so ntimi mna aduane age shire dua na obo ye na wa yade no ho dada o na wo sa de dua nso ataato no sa de dua ataato nti nso bebrebe mu ye de ko hu nsuo no nyina omo komo no nyina na mo ti adane nsuo maako dumienu 12 moko fa mo moko hwe mo ye ko fa wo mo wan enkura miensa ene no wona ase astate tatai no enkura miensa ba ko oboso ni na awotwe how o de abani se no enkwada no ye betimi am mo coffee organic taganut powder ye be hunu bi am enkwada na mo manom omunum se ya ebetimi am mo ho den ho etimi akosoro maame no so ye be ma no coffee ni bi sesi a ye kasa wie ya no me ma no coffee organic taganut powder ne ba ko odi a emfa no bibi e koso ni padua no nyina no onye bibia na so onya no bi se kimu a
ne nufusuo no be hyase se hyehye kama ama kwada no so etimi agina brand nti abusafo ye ba bedi nkomo kakra bi e de fa coffee organic tiger nut powder ho ya tadwe ya fence atadwe sam na for the benefit of one a woman te coffee organic tiger nut powder nkanda no ye mfa ntu da se ya tadwe a menu mienu nim ye ye nua ma no mo eton so mo ton ye obi si wo we atadwe no atimi de a charge ne battery obi pese wo we atadwe no no so atimi akokwa atenten no no so atimi agina brand wo mpamu se wo ye oba na se bi oye bema watimi agina brand nyina no enu na Kofi Vinyo and Company Limited se there be bebre ne kwan ye fa so omo ye we atadwe na enu nti ono de wayam atadwe nyina bra ye ataye ema ne wo ye ne yam ne de agu pada mu ti uba eye Facebook page no so na fe omo a omo hwa yen ewo nua TV no so sese ya se de sia package no eye nsuo hie ana nsuo de ana se nsuo nwunu ana ye didie mpamtwo ye mfansi jaso enka se de bia woka Tom Brand watimi adie no obi wo no mo wotimi segu ne nsem se ya na watimi atafre no wadi ya ade a ya ye ne si ya muhumuhunu ne nuro bebre na ewo mu a ebo ama nipadua no etimi agina brane na enano na ye di nkomo e de afa won se bo ama oba se bi wan wakwara foforo ne nufusuo ntimi ema nyina kwara nya bi no wudi bi ebetimi abonti na dua yi de mekan asan ene no aba be hia prekupese ya na ebesan so aboa ye pa ma obi ono so no sugar level no etimi rise ya peda pa ekosoro nti no ene mpanifo anhwe ya na nso betimi akwakunya de fense diabetes no wisafo enuane nura ebi ewo de fense bi a Coffee organic tiger nut powder ni mo no ebetimi aboa na timi regulate eye de fense wo sugar level ni ti bomodin so betimi nya biadie na wo de bibie ni a mamemfa numbers ni ntudwa me de numbers ni tudwa wie se kimu a na machiro baby property awko a wobenya bi ato na awko a wobenya bi so atimi atubie no atimi akwakoto wonim se Maa Akos mpanifo na kan se duro beje wa eno ane atrema na nyense bi atreba akopɛ na wudi ya na betimi ama aduro na be se beje wo da bi wonom atrema no ano no onya eyensunsanso foforo ewo nipadua no mu na kyerɛ sɛ oto aso no mse aduro na betimi aboa we na kwakoye aduane a wudie ama nipadua no etimi agina brane eno tide be ya ne ye ka sɛ entena wo emene no wakwa bomade na obi a wada na aduro aba ba ya aduane a wudie nti enya bodin sɛ Coffee organic tiger nut powder na watimi agye sɛ mo aduane enyu aduro sɛ enuane aduane na wudi akoye mo no eno na sɛ yade bi be firi mu aba ebetimi de abrɛ wo enuma abonom de akoye mo no sɛ nya eno na betimi akotwetwe yade akese ene yade kukudam etimi de aba be dan nipadwe no so eno ti wode yese wopese wopemu nkyiremu ye pa numbers we ena me de ba ba tudwa eye 0200 777 277 0200 777 277 0244 78 76 39 0244 78 76 39 na yenuanu mu a wo mo nkran ana finfinfin man Temitra Central Region so no number we mufra ba bia wo bia opese to bi ton no ebenifo betim de bi edi wonto a eye 0558 400 265 0558 400 265 ena fe yenuanu mu nso ewo tamale enso no be friend number we sesi ba bia wo ewo tamale bia no wonya number we na wotwere ne ye na ofre na pese ye de bi edi wonto a honom so a number ne ye 0249 412 863 0249 412 863 eno eye number ye nuanom mo tamale fra omo betimi abomaden ateyenka na eno achi omanfo bi a womo ewo Western North se hwebekwa ene ne potem so no eye bi apia enterprise number ne 0246 946 179 0246 946 179 Ebuakwa Pharmacy ewo Takrade Market Circle Green Light Pharmacy ewo Sunwan UMP omo dan ne mu obekuma senso na oba akoma fam anim honomo a onsabetimi akabi Poku Trading Ferdimens Herba Wisdom Amachi Supermarket ewo Tech Junction eno achi yenuanu mo so bantima na ne patam so tu jiru an about a eno so eye Silvercrest Supermarket ubomode na duru ono mo a onsabeka be jani bi supermarket ewo dua ya nkwanta omo branch ewo bechem ena fei eye goso eho nyina no kwa onsabetima ka Coffee
organic tiger nut powder ni bi na watimi di aboa ma nipadua na gina brane enim se obi enya finhye du mienu nti odi bi enye ye enim se oba bi afafuro nti odi bi enye ye enim se oba bi abomade ahofoforo nti odi bi enye ye enim se obi daduro su nti odi bi enye ye eye aduane enye aduro ne mom udi no na eboa ama nipadua no atimi agina brane ti frɛ 0200 777 277 coffee organic tiger nut powder no agem so se ma waduane enye waduru Maa Akos nyame nhyira papa ekwa beje adwama me nyame nhyira pa legend me da se na me nsa ka mewura ba bi wa ha ma me bisa no oba wudin kasa gu fidie no ma me a from ma abna wie me ofenchimbla ke me enimu ha me da wana me tie program no na me nua ba bi ba ha na nyono ni jimi na mewe na akulano ketwano akula ya wono 1 month 1 week onda kata shukrada mena kata ya idi mitusu yonde bi shukrada ena ye mayro ho a meyi ntoma esimi no ne pofa ene mema enjura mi se me de bla jiji maye jiji go maye ose asem no na reho na tete se ono akoda nke ya wo no fofra bosome ne na awotwe wona ampa so da ona mattress so da ye de ntoma na agu fom na oda so wada fom mpo ama ne nua ketewa etumi de ne nan akọwọ ne yem masisi akra no okọ toilet ya moja wo we cry dey say mama nyame nhyira ye da se abaye ti se won tuma wato anka akopam wayidi abre no nyame nhyira ye da se bebre mfo we so mompa ye mama kun nne no hu ya menyame mate odidi ami so medidi no kwase nyame behwe wakoma paso na de wakoma so nyina waye de ama ya da se pa okay nti obi na abo awura mu na okwa 50 cedis on tan ye case yasembo ama ra seba ama se wesu osu areho yentumi me pacho ebia na wo mattress ho ebia na wo nkranta de ho ebia na wo nkrannuane ontumi nidi o ne no fo no nkete ba kokura ba ko ye ne ya enofo no ba ko ye ne ya madwoada ba ko mu ti sakra ne benom a eye ba ko pe enu otumi no wono anso se ne minimum no yade ni nti ontumi ne di hyire enu oba ye nyina hyire no odi ya fra no pakopim so opon okoye edi na akra ne betwe eti akra we woso odidie e wo se onya na ne wan ni bi because nufu suo ni nufu ba ko no yade wo ba ko pe edi asem so no si ni dua so ye try akra ne dua ye try ye try ne dua epacho eme beya nka moje me number ni dua ne se menya ni nyina akra na ye beje nyame sa menya no mate sa mu kwa na mu frame a me de bedo mo na mo de aboa nyame nhyira no akoma pa wate me shenya nka me ye janka me ni nani se nyame beboa enti say one ye ntwa akra ne dua 2 maame ne dua bono eda ho 3 akra ne san yare on san enedi etiefo ye beye ne den obi kasa yemoa no ya fa okobia eno okoye mane kakra fa ye lori freko eni ade enti yemoa no se die tie bia no kese pa da yenim but yemoa na kakra enne ye betumi bia there be intumi akra yemoa na kakra etiefo ye de ebema no yesi forma magije obi ade aka ho nti ye nhwe se betumi enya bibi kakra ede amano ene ya efie nye wote se de osikasa efie nye nti no mpese bi obaye meko bema wesu na de ode na ni cho no so no ena edi ne nhwamo ye ne bema na so bekasa mammo na mbese no we no bi kaso beboa ye mattress ne but onya mfa mai wa promise ye hwe nti wo bibi kakra bi ebetumi dia support akra no 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and 0599 0599
814 814 926 926 0599 0599 814 926 0245 0245 30 14 62 62 0245 0245 30 14 62 62 and 0599 0599 814 814 926 926 0599 0599 814 814 926 Edi 926 ebeba ye Mary Akosua Ade Marco yema ni nwansa Debi yetumi twa akra ne be ma no a yetumi den the same akra no akọ hospital hwe de ne nua ne tia ne yem na odane ye no ma okotore tie like moja wo no enu achi aduane a ye de be ma because no fo no ba akonya adwuma e madwa dem eno nye ti ba akono na akra ne no no ankasa nso no yade ne ntikura no ono nso ntumi ne di na akra no atwe enufo no 2 eyedua no nkura miensa enu achi ne nuanom mienu adi na chi nso obi akwa wo mo pa ni abegya na to no so no madwane efie nye papa 50 something years okwo wo mo no odi mate you can imagine sometimes won't obi ase a obeka che ne say wagimi se unim ye ha no de ha no eso yo ka se nyina ye se wagimi na nso so wo ko he wan ho no wo ko wan ne boafo wan na ebe boa ne sese emprempren ye betumi ahwe na ma na wu bi akra ketua wona paso da ona fom so ona bisoda kete ona bisoda ona so wo hwe ntuma bi ni ntade bi a ehyehye wo mo ona bisoda emu arahu o yesro bowura ha wate obi nso bowura ha obi aboyra ha ekwa obi aboyra ha obi aboyra ha pa obi nso abo e de era ha nti yemisanwen mame ma wa hewie na promote say within me de Maa Comfort and fa na Maa Comfort free by ofori kro mawie ewie de boko na me baby na me trese o kase wa buru nua na wa wo akola ne da fom eso na me tu force na me be sheet ne enkwala ntade ese me de wonderful nyame onshira papa akua mo nka bibi nche yam mame eno nyame nshira wate oma udwa oma usika se munyina se wo huna foforo mo bo no awrade nso hu mo bo wo hu ye mo bo why oma won sense from that why oye sidimo akua mo metra se mame na ye nhwe 1212 ye kwa Marco me de na meti ha nyine ka ne se meti ye me ya de ntia meti ye me ya nyina ne se oye oba atan sa nkola nketinketi we me wo de ne mame amenye sa nkola nketi we me nya da menye wo menye enti we pa anu ne mame mi di yawo kakra no anu ne mame ye mu hyehye me yesi ya na me ho femfem me na me nhunu dia menya me ho eye awrade eye nkora nketinketi sei so o mo hyase yi o mo ho adi kire no ensuo ni nya ne ba no enya ne ba sese ya anya animu ntentem sese ye ya obetumi akwa agya nkola no ahyase ne na ase hyase tatai ba na ehunhunu basa no na wo so wo hu nsuo na etwa ne ho ahia no aye hu enkura isusu nyina na aye epu na adwofo me nsa fa number na ntudwa Marco numbers no nsa fa ntudwa 0245 30 14 62 sister papa me just and if you don't know I'm going to cry 0245 30 and if you don't know 14 62 and 0599 0599 814 926 0599 814 926 and 0245 14 okay ye mama bi so de ne dia ba nti won so bowrem wo dia just bowrem
let's save a life hada ye jumpa me refi me number one pa refi number mahun say o refi number no afa one pa refi number say me ko pe bi shemu ho de odi shemu so ya correct de odi shemu ya correct ma ye kan kire tiefo bi say baby adru no this is not the time of condemning. This is not the time say obi even now adan no wajimi ana no abrabon kan ko she Canada enya de nko pe ne hu ni obi awura ba say wa we school wa bomode ni mate fo nyina na university adan na wo so obi che no ye ne sa ni nyina na say onya trust man ni pa bi na nti ye besre ma ebrewei mumma ye mwa no more than say ye be condemn no ye be sere pa wo mwa bia fa boa no na onya ba bi nyina nwie onya ba bi gina wi a ye se akwara no men kwa abonten onya kro na aboa bi koka na wonya kuro wo ba ye mie kuro no wie ansa na yabusa nso kwa abonten wo ye den aha ti sabre die mon hwe kwala nketo amiensa first one was 1 year. First one 3 years. 3 years. 1 month. And the second one was 1 year 9 months. 9 months. And the third one was 1 month 1 week. She nkwala we wa for ni bubu. Nkwala we na omo tetare ne ho. Na ni nua no so kokokoko ani akwo bi abeto no so. Na aden. Enti obia ni hwefo. Onu emu oti he wo so a. Ena ni nua no mo didi wo mo achi susu esusua. Na mi busa se enti ni maami firi mu no maami nua bia nyina wo se. Wo di ni maami ade. Abro. Ni papa firi mu ya je papa ni odi mate. Papa munye o. O sa abonyo nkoro. Obi ho onya bi oba wa na be di agina mu. Na ni papa wu ya no oja adan a. Exactly. Ke benya do odi animu. Se de ebi de da se ni age ata na ni afia. Bibi wo ho dia wo benya chitafo. We ne sese ye gina wachia. We ni chitafo we ni obia. Ye be sere odan nipa odan nyame de na nyame de si nipa so. Enti misrawo wo da ba bia wo bia bowura mbra. De kura wo bia fa bra kola na duane titiru. Aduane. No for no hwinim. Me enra wia no pa de bi hu ye na eye mo se onu hire na wo di no. E no man keto de bi. Because I na biscuit ni nkwala aduane wo nyina wo de amoma we. Na asa. Akoma nso di wo. Papa, yami adoma adwada gise ye sign man ba na ye bibi kakra e de man we no time no ekwa kakra nti no eduabo no doso nti na dia wodo ba ko be say be 9 eduano eye 12 first one no 8 second one 4 na obusa ni say enu ne cancellable say wo school no wana say bi omusua bubo nsuo ni din no asa de ya kire no school ebi kra no te no TV so ya de pa no ne ka ho asam no out of frustration ya muntu mu bu na nipa we are frustrated wa hwe ya wo de wo be ya de sese wo ye sure legend ba ojira ha no ayi ne handkerchief no de paper na ni legend ampa oh na asem na no di na asem na no di just say asam wa hu bi da wa ti a da no aha what's nka na papa 50 something years we be free mu no di mate there you can imagine say the efie city here nyonkura nkura nyon ne bo dondonu ayi kekese no obo kwenkwenku dawdu kwenkwen sen ye de be ma no ama yo mommy Adishima mama de mo kodwom na ye kodwom de wodasani bia behia gasto and mesoplax mixture enra hodo mienom mesoplax no aye de mama bosome ye fichi kromo eno ano ba bia wo behia bia se de be ya wobekọ afichire ya wonte ya wo ebe ya swundwemu de ama so kwa afichire na wote ya anase ba emaye wo be de ba se ye tum na enka de akire ma wonsa enka mesoplax mixture afi oba wa na mu na se kekaya ba ho emane ma efiri oba no wankasa hunu se wani nye wadro no aye mesoplax mixture afi gasto mixture no so eboa ye yefunu mu adwuma pa siesie yefunu mu wa odidi wi na oboa no ya wo ya odidi antimi nyamo daria ya de aba so anasa oboa no ta hyehye wo eye mframa ene gina wo yemu abomoden sa wonsa ebeka gasto mixture 0248778899 0248778899 ya pebi todudu mu e wo Misty Herba Kolinak afi Ekus Pharmacy nana boache
repash and afei Jeff Heba mankasi mfo nyina mobenya bi ewo Jeff Heba ho wo ho na wotem nkan wiabre ya pedu papa ibito ewo Albert Sam College of Medicine and Allied Science eguswa eka wo se admission no won ma bie mu de ato papa afi 2024 wo mu ginipa mo amwawie senior high school na pese onya first degree ewo health information management anase wo benya degree in Bachelor of Diagnostic Imaging bo modern so be baba gentete no ewo won mo chen afi wo ye science graduate ya okra degree na wo ko kureji anase wo ko suapon no wo ko ye science related program bia na pese wo to aso ye top up ebe medical doctor no ene admission no bo modern so be kwa akwajo de ewo College of Medicine and Allied Science wo mebo pa ema oda ye so no atumi abem ehwehwe mu bia no fra school mpanifo ewo 0208 456556 0208 456558 email info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh Grow fine mojadro mojadro mu super mojadro boy ni padua na siesie ye kama emu nuane no vitamins no edosom eno te ema ni padua no enyini fine ene de mse mere wabo no pa na abo merewa anti aging no he eno ani grow fine mojadro wota no no bia da biara da na arede no aye kama so fine wa wontumi ni de wontumi na wokwa wona so de da fa ko sa wani gusu sa bo wani dwira na de achen anasa da biara da waye mere da bia waye mere wakomaje uhwinhwim wadro no eye grow fine mojadro oba bosomi aso wo kwa mfikyire na nneoma nkoyi a eye grow fine mojadro wo de no emayie anase emakura ejaiba kura wo so a wontwa bra ana wo de na eba wo te yi a moja no so babro so a edro no eye grow fine herbal tonic ebe siesie ama wo so wanyini fine ya pebito ewo pharmacy anase herbal shop bia mu dodo atro frɛ digital herbal clinic ewo 0244 596532 0244 596532 Emax Global Link Limited wamama kwantu semu samaye for say ye be link globally baby bia pesa utu kwan ko sa ukosua de sa odi adwuma sem na ekọ anasa wokọ abusua srahwe eye Emax Global Link Limited wo so pesa oni abusua ni nyina relocation mutuo ekọtara man bi etise Canada, Germany, Netherlands, Italy, UK, Australia, ana New Zealand, Mexico, Brazil. Sa wo ye nurse ni wo ye midwife, pharmacist adwuma bia wo mo bia wo pesa odi tu kwan na akọto abrabọ so a Emax Global Link Limited ansa na odu betu kwan no ba bia wo kọhye adwuma wo kwakoye nyina wodi nkan de ho hyehye gu akwan mu ansa kura na akwantuo na tumi abasom saa so na wo so a wo konsrahwe no se ba ne se flight reservation any hotel itinerary ni nyina wo ba ne kama e de amount eno to betu kwan a wo mre ho wo betu kwan a nkodi senseme e obroni kromu a eno a ene Emax Global Link Limited enkrata wo pesa wo fa wade so nya wo krata na se adoption eso nya nkrata so a eye Emax Global Link Limited and Crime Krabata ewo Weja White Cross one West Africa Deco Towels NAD and Mshekuma wawa safo one Snate Office ena edi and Mshefre Emax ewo 0205 874034 0205 874034 Area sa wo malaria wadro no time herbal mixture TIME malaria fever typhoid any ade ni nyina no time herbal mixture afeso so wa nan se wontumi ni de waposo etaya wo ya immune system no mra eno ti yade bi atwamu ana baji hine wo nipaduam ma wonsa enka time herbal mixture ho adanse die ni de he edro ye tete edro da so agene na so eno ti wadro ne de eno ane time herbal mixture dodo tuo pharmacy ni herbal shops nyina ya no afrem 0244 417669 0244 417669 Transpi natural mineral water eso ye super papa ya ewodwa so ensu asese ade FDA fo agetum Ghana fo nyina agetum a yede soma hoho yede sifia anombie yede gi hoho sasoso na mo a wo moton nsuo no ensu papa na wo bia ton de man customers no Transpi natural mineral water ho te papa sade wo mo sia package nsuo no so emane yakono se eno te awie so komo de ba bia wonam bia wo pensuo no ma bisa Transpi natural mineral water wo mpese typhoid ebeye wo a ene dane da wonsu a wobeno no Transpi natural mineral water wo mo ye delivery baby bia wo bia ne bre bia be frɛ bia no Transpi mpani fo beje so wo pe bottle ya lebo ho kama na ade asoma ho ewa yie wedding anasa adwabo bia se afrɛ Transpi ewo 0503
372636 0503372636 Transp natural mineral water abuju so a ekenya inipadua 3P garlic mixture garlic nkwa kama ena womo ediaye ewofra vitamins no se temu eni kanka eni vitamin C no ejina mu papa we ye dress yo bi enimu yamfa nkaja emu ahode no edoso ne nom no enye yakora wo akoma ho hawo anasa umoja no doctor akacho se moja ntimi nie frusane ye wo nipaduam enti no masisi paade a wadrom eye 3P garlic mixture eboa immune system ema ne jana na so wo pressure eteso kra sugar level ebeto so de amount afa stroke yade no ahyase ebo nkaye anasa wodofo bi a stroke ne de adwodwo no kra manenom 3P garlic mixture be no ho adwuma aye no ho nsankyeni afa nsuo go nsuo a wote yi a anasa wode nsuo go no kyese enioma nkoye kan wo se kogu nsuo a wanka ho miti ba ko mienu na wo ye de agu ho a eye 3P garlic mixture ubenya biato ewo mamu pharmacy ena fe herbal shop biamu na mo pendudo mu paade a ya no afra Piwak natural ewo 0248928824 0248928824 shane so say 3P garlic mixture no ewo glass tuom ehwe ho a ebe pai garlic and shenson so eda ho eno tia no ahye so sa ede amamen Congo ointment no wan so ne de siesie redie nani oba redie no ebeti brighten na himfie ho so wasiesie ho kama eno ne efre ne se oba enye oba wapenti wanim no himfie no enkoyie eno nti oba pesa himfie no koyie wa ho siesie no eye afa Congo ointment eka ho nam se ma no nyina gye atum se Congo no eboa pa ema oba bia yo ba sima ankasa ensawa ena egu redie nani anasa akora ne to ho napi rash ahodo no eye Congo ointment ena ade betu ase wo mpesa akora ne to ho kora besa ya wo bo diaper no a de nkan fa bi srasare to no ho kama ansa ena de diaper no abona fe pompo abom eye kro anasa nantema propro akora ne tire ho aye kakarere na asa widie mu na keka wo a wadro no eye Congo ointment pebito ewo herbal shop ene pharmacy shop bia wura ho a wo se wo pe Congo ointment eye KONGO duduo mo ye be free natural ventures ewo 0249 017101 0241 0249017101 0249017101 Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers asiesie ufie wo dem office, TV studio ho anasa FM studio. Furniture mo Alaska. Wallpaper bed sheets blank curtains, anasa curtains bar papa. TV strips light, airport chemicals, anasa waterproof chemicals. Stickers Alaska Star Enterprise. Wo mo sanso turn to fo boom. Ya no to wo to fo na apedudu mo pa tu so obekọ Alaska nchen. Enuoma ne de bebre e na wo de aba sofa cover 3-in-1, 2-in-1 and a single. Ebi ewo ho wall frames ni nyina abuso tam ewo Alaska Star Enterprise o kumasi adum Mrs. Anoche Abrosan mo wholesale and retail mo frɛ Alaska ewo 0554 114878 0554 114878 Currency Ventures, Zahara no papa, Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules, and a fay Hindi herbal mixture, Nina will just from Ebuso Pharmacy, herbal shop BMO, currency can run Ghana for si and run say, and until so young be a modia pebie, now so called Nekodiwa dance, and I'm say currency, a boa Ghana for papa and canka, and a memma now one my embre ewon pem, wonya Zahara Man capsules, and no miano, and a memma 7 in a jan and also, the kwati enemu sayade enro ne mienu eno ana abeka bomo na enemu sayade infections no wodi eto ase eye Zahara mixture eni Zahara G capsules ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo formation no eno ase we topa ye no ensuo no a edro ne nsuo no mixture no a ena ade be no mo fanso fufuro bia enka ho infections ana ne eden de achepa no eye enro mienu ena edi to ase afa Hindi herbal mixture no eye nipadua mu adwuma se eye honam mumreye waposo na ye wo ya wadro no eye Hindi herbal mixture bomodin se nwe upen dudu motum anase ehun kiremu bia na obefrem current stick ewo 0246 34 8334 0246 34 8334 current stick wose edrono edrono no kwasem papa ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no o hwe na wosan etie ewo radio Facebook YouTube and afi TikTok edi atwego yentwa ye homra na afi ye mfade aka nyina ntomo so
no ohye dade amana damfo bro se ka kire ni se meni honom nipa ne se an fon wura ni ho onim se na adwuma mu o memi ntimi ma honom nti enti ye na de ekoso na no oden chesa medwene ho a menti ase na me frɛ ne maame se de ne ba ne ye ni 87.9 wasa akofo ba wa wo miensa a wo ku na wo hyekawa wo se wo niska kwa be so na wotimi hwe se nipa nso me na kasa wo se wotimi hwe no pa chen ne kunu ohwe de wo ye ma na ne kurukura ntimi nya bi ma no me so me na wote enkura mi enu kura yare ama ba ko panyine ne be ma ne sensene ye a wo fifa no hwinim no wo fe ye frɛ na o ka kire msan wonya doctor se wo be fi ade na wo be ya akura no enti enam saa nkwasi asema na o ka kire me fon so no na ma me de ahometie ebo ni dua se saa nsɛm mi sɛ a wɔkeka kyerɛ me no sɛ metwi fon de frɛ no bie mu a ɛsuo ne nkumi mfa wo ne nda ase fi sɛ ade a wɔyɛ no ano ɔde estate ɛno wɛn oh okay all right atonsu adagya ɛnfa ɛsɛ so adagya kuwait ɛbia yi abranti bi na mame ni o ye tu bote mame dodo bi wonum na kasa na yehunu sasema wo kan wani abre e ba so abranti bi na menne no ehyehyɛ wo kakra na nyinsen piem abranti bi ni di no ani abranti bi e ba so akosinya ako ana nyinsen piem nti ekyire no ana mte sɛ ɔkɔ police training o sire ti ɔkɔɛ no eno achi ena mewoyi mewoyi no achiri obaye na ma wo anya wanhia ana ma wo fomu aka kire ne se omu die omu mu ka bi ama no de omu hia ne se oba be wala me ne mako ade mako se onis kan so on die omu fa me ko na chiri yo ba bibia ana ka se yo to okoye chi no na me papa firi eni gina na me ma me so be firi nti aho na onya akwan gina so ni mi jai ti akire na me akwan na o na ode niema bi bai ya akwan ne niema ne me niema ani sika 100 series be 13 to 14 years ni ono this niema ne bai nkran na ode niema ne ma wo mu so mo family na me se me da busuam ono so obusuafo o awofo di ntina ode saa niema na ama nkura se mo fa saa niema na me ka kire nkura na se menye de betwa to le se mo se mo de niema na ebra me na magye o magye akura de nako na me se da bi akura ne sha me mpene na me wo o matiko na mo koi so mo koi na mo de koma blano stepmother ne papa no ana o mo frɛ me sister kwaje niema no kosi ho ana chire no dada na ode niema ne maame ti chire no oba ho ono oba chire me se oba be fa kran de nako ona me ka chire ne se me mpene fite kwan a ode ma fa so no ntwa yi enti me mpene ma no mfa ne nko ti okoi chire no musa ba na mo besie police ne bi wo ekromo no se chinchina ko basa na ko na msida bi eno so me mpene ti edidi ma no akwana benya 3 years na obeka kire ma wo menua no se se die o so ode akwana de ko ane so ma mpene so ana okoi to okoi na me ba kumasi a ana ko fa akwana de ne ko isunyane de ne ko wona na yere enchi ya de wo be kumasi uja akwana no we yo otumi ko fa akura no ko no o mi sister nchen na the sister o ka chere ne se oba won fa akura ne ma no ba cho dey nti tumi ben na o sister wo say be ma wan hwe ne ade say akura no otumi dane ne de ne ma be ma no wa bra wontumi wa misa wan kan kire wo ama wa ma na approval ahone die na me ne hwe kan fi say me bra na ka say wo de me be sha no me ka chere ne say mpese me de me ma no ba ha sei ana mi sister na ka say o ma me mfa nkora na e ma ha sei na ba bia me betena kora me nya hu ba bi papa am betena wo sister na o hwe nkora na ona na emboa wo sika semu ma o hwe nkora no a fu firi mu oje me ma no no mususa so oje me ma no o mu ka say wona isi ma me ananti
wonyi me mane wone omontena na me so obi su asomu menene ti mame no obi kan wasam no obi de wajai obi su asomu one mete e wo kro no so ti na metim ba bi na me sister mo ne me ma no ati ba bi nko nti bla na ne papa no e ko me sister ho so mo ko je akwala no nti e na o mode one ne yire e de akwala ne ba me ho so be fa akwala na ko na me si da bi wa wale oba de ne e ba chia me afa akwala na ko bra ko a me mpene so nti me mpene so mfa no ma na me de akwala no ko she dem ti me de ne ko she dem na me tu na me begina gate na chi me ho na me sister ba ese chinchina o de akwala no ba ma baba na on de o yedwuma kama obeti ma hwa akwala no nti me fa no ma no ono bi gate no ko yi akwala no de ne ko she omo ho wo dem ti bla na ba ese o be fa akwala no na ko na me ko ho mo mane me remo menya hoho bi ha mo mane sa onga sa okay ya nya hoho bi ofia nti hoho bi nso abo remo ekria wasese ya osene nana ye friend mamfua e wa ahensan wo so ye soma ye frose ma abna ne nana na asoma no se asam na ye na reho nti we de ekuta yi onfa mra ne nana e wa ahensan o se asam na ye na reho pa nti ono so asoma no se onfa kakra emra na yemfa emwa Lydia nana nyame nshira mama nyame nshira pa o nshira na ade a waya ma ye bai ye wo fase awurade me bi ntu ba bi ada amen onana bi anso nhia bi da amen awurade nshira amen na mfa pomudi nshira amen nyame nshira mama ye saka afi ye nto aso pastor be sister be fa akra no ofra bla na say o mra meje zabre na me obi na me ko ti me ko duru na me suba de frɛ ma ofo say saman say o mla me gina machina meni obi a obegina machi uko gina wo mo enaso bacho da bi ba bi a mesi tate no oba fa akwande no ko se bla ne ba ho bi ma odi akwande be man ho na me ko kusu efrem papa ne ma me sama se kwa ne kwa so se chinchina akwara awo wanyi sen awo na nipa no wan hwe minyin sen ne ma wo blem wan hwe ye na wose chinchina wonchia akabia wose chinchina wose o beja kwand na ko ana mi sufre ma mi papa se o mo mejina machi se ampa se o mo mi sistanse wode akwa be ma ni papa na o mo mejina machi na so de ne kwa bibinsi o ana sister ba ko se ada na me kasa na me bo tama woni abrante no wo ye no tama woni na wo ye no na o ma meti ase na papa ti ase patron me nyin se nyi no mo ti ase mo na hwe me ma me wo okay nti sabra no comment mi anya abrante no hwe ma meti ase me bo ti wo ye ma meti ase papa nti ase na abrante no hwe wo ma na hwe patron wo ma ntumi anya no hwe bro mo ti ase no na wo ma wo na akogya akọ from saman so mo nkoye bibi omo wo bibi omo ya kata mo ti ase na ahode ne nkọ horo e wona na nkọ wo so mo ye sabre wo ma wu infort awi wo mo namwa no eno na afi no mo saman ko here sabre me wo ye nya 3 months ma ofo no omo bufui nti me ma me no peja akora ndi ne ko o papa ne fie ho kaka bi a chene se won hwa akora no sakora ne se ne bana na ma wo na papa na ama ho ne step mother ne so ama me hwa akora no nti omo pa akora na na nti omo pese take action bi kire omo ana ansa na omo ye de wo so mo ye nti hon de me ma me ba no baka sa kire me ba ma ni na chi nti ukọ omo na so na ukọ ka se omo abrante ne be fa akora no omo nya bibi no de ne si ye to so ho Ibacho honi manko mo na so mi sister no ho na o ka so chinchina o de ne ma me blan o na mi su na yen ko fo are ho just ti ono mama kwan ama mo amfa na nko
na papa no so tuntuma si we so baje na na ma ne ba na misunye ntafo mi ni bisu gina ho na ye mo yam sa ya antwa yi adantina ya jugu ampa otiase anka wonyina ma adantina e wo se basa ni kwa se otena ho we ba pani wasi nua no nyina na ni kwa se ka we ya ba ni basa nti antwa yi adai na we also yesa me wu second boy na bibi beto me yam me sa wo krotwa nti ade na beto me yam na na ama me sote ade na mitimu se no na twem moja moja so ate uto moja so ate krotwa no twem moja ade na beto me yam na twem moja to hospital mo so moja so ate e ba cho nya scan fan ko hospital na yede na mo se twem moja emile bi na me kutra scan wo jin me kutra o mo ka se me ko si dress on kutra scan ana me de ba na mo se o mo so mu hu ade kro wo mi yemo ti me san ko jin run about kutra scan ana me sa de be cho mo se store na me san twa bi wo jin ho je won na ma nya scan anto asibuye me na me sa be afie won na me san fan ko hospital ti utu ana de ne na mo yem ana wa ya sa ewo me suru si enu na atwu moja no mia me chire bi no si ade na de ple wo ana ma me so tera na ama me atwu moja nti sese wo hia moja duro ba cho de bi mpese ade ne na ne free obi se e ma me mu mi se yi mant ne so a choda akra e makra me ma agro fine de me se kana me se me yemu no me ma agro fine e benane nyina ama menses na be yi kama nti yanko nti omo be fa akra no me ba chi no mo be fa akra nde ne call ti ono edidi mo na me friends akra no we no zo ni nchen na wono o me ne yele no na me sim pese me ne kasa no so o me no nti na mo ka chen za da oboko no ya me pese me ne akra ne kasa na akra no mo gidi se onimi okobe fa no uswa no say obe fa no be 3 years oba na be ma oba obe fa no de ne ko hene odene ko sunyane adan wa ma police fa ma che sister ne so do akra na ma be ma no wa bra wan kwa mo ama na because the akra ne ja no wan fa akra na ama ne so fa nkoma be ma no ndio chomini hweka ndi sese bo nya bibika ziano akoba ne sie na me ho kire me na me sie na wo se me de bedam akoba ne se ya ma ho kire me ntiase akra no aba me nchen no ko fa no firi suhum o nti wasa akofa akra na firi be ma ne nchen ba da binye be ma ne nchen be ma no bla no enuanum ko hu se oba na wale no o de ne fa ya o mu oho nti akra no o yesa na na akra na apie be 2 days 3 days na akra na mai okay ya no se obono ti yesin tema ofo ni bi na je no omo je no na tena ti akire no na papa na akwa chinya akọrere na ni nuanum kuku hu ni no muka se ni omo de no ko su hu na omo de no ko su hu ma akra no ko school kakra o su hu no ko tra ho nchen o so amo nchen akra na se wa mo nchen ti ko school kakra o sister na wo no obeka che ne se bla na yele no ka che ne se on die enye na maame no no on ko hwe na maame na na maame tin ba bi dwe no to ko duru ne so amo ka che o mo se nti ne maame o hefa ansa na mbaka se me wo ha se ni kuma se ya nti akire no o ko school na toda onko toda so ko so a no o ba fie ti o no ba ka se nti when na mouse information we nyina oba no ba ka kire me you say when you fie say acho 13 years oba na utama be man be fa no kra na utumi kwasra no nkakra pa cho da bi na woni ba bi ode na tie kra wan kire ba bi owo ti obe fa kra na 3 years no wan kire ba bi owo won no kwatra be 9 years e ba twan ti 3 years no woni hu wo ba ne bi mu no anya fie sen ene iye we mu na mi
deɛ hunu me kyerɛ sɛ me say 3 years na obefa akra no kɔ he no wo wani sɛ hunu wo ba ne bie mu no na wanyine anya mfie sɛ last year November mu na last year March mu na mkɔfa no nti no wanya mfie sɛ 12 years okay so eba cho me kɔfa no March no mu no ana ɔmo ne so ane ka kyerɛ me sɛ me di bibia ya akɔla no ana akɔla no se chinchina ɔbaba me nkyɛn na me sim fa bibia nyɛ na akɔla no kora na me bompa yɛ sɛ akɔla no bɛba me nkyɛn ya na oni ndi nkɔmɔ eba cho wo ni nyina nti 3 years ne de wo no ba ne ntem tete kora out of coverage area akyerɛ na akɔla no ɔka sɛ ɔbaba me nkyɛn no ono ma ɔmma no ne me kasai 2 days bi ti akyerɛ no ana bra na frɛ me sɛ akɔla sɛ ɔbaba me nkyɛn na me sɛ matisa akɔla sɛ ɔbaba me nkyɛn dada na umpɛ sɛ akɔla no bɛba na ɔdwen sɛ bi a akɔla ba me nkyɛn a mede no bɛfa mmra kwan so nti ne osuro me azana me dwen di ntina di mmra kwan so na ade ne fa di ntin so na ade bɛfa mmra kwan so sɛ wɔyɛ wɔ papa ne ba no na ɔbɛfa no ne kɔtena nti edi ntina osusu sɛ ɔde ne bɛfa mmra kwan so sɛ yakwan kɔ nua no nkyɛn ne wɔnhwɛ akɔla no ne so amo na hwɛ akɔla na esika nkɔ bɛɛ tena ma school a na akɔsa ne 50 cedis 30 cedis wonim di ɔno ne sɛ wɔn anum aka wonim di ɔno sɛ akɔla no wɔ wo kora wɔbusuafo no hwɛ mo akɔla no wɔ no a bɛɛma na ankasa abusuafo hɔ nti wonim di ɔno wɔn aka wonim di ɔno wɔn aka nti a wɔn sɛ wɔn nso no sɛ nka ɔnfɛ sika ma nkɔmɔ nso bɛsɛ pushi akɔla no de na ade akɔ akɔma no because wo de wo ba abrɛ me na sɛ me hwɛ na wo mfɛ sika ma na me de wo ade ama wo nti sɛ nka sika ma nka akɔla no se wa ne san de bɛɛma na ade ɛbɛkɔ akɔma no so te ase to so na akɔfa no ba me menti mpo na de ɔwɔ abɔnte ate akɔfa no ba yɛ me nia ɔden a me de bɛyɛ adwuma ada wo yare usu ni amwade na mbisa so yare ana yare bi also ana me ka se me yemu aya na taire me bowa obo ko hospital na kwaje kof me she na me yemu so ha me wana me so ate ba me ye dwuma so a me timi ye dwuma no kama aya na so yare a wontumi nya dwuma se so sa yare a wo ye dwuma tumi ye ne kama o se me ye se ni ya de bia nu so oti wo enu awo pa wa amawa ena awo pa the whole day bepem ne menti wa asma ɛwɔ da ɛba wo he la no wo kra sia Victoria wo yo just ade ti se yenya dan ti bese blano obehwe ba aso wo musika am de adwuma na wo ntimi nya adwuma on first come akra na betimi di ahwa akra no on first come akra no betimi di ahwa akra no me kire se me beso obehwe ne ba pese safana de akoma no wo yare se wo yare wo ntumi nya adwuma o se asma wo so ubo na de bi so da wo yam umoja so ti se wo ha hwan de se kra de nka kra ne wanyini nti ma papa ne sa me fa ne ba safan koma ne se wa tu enti ma ne ba ko na wo fa ba wo kwan no se wo ne obi ankon ne papa ba de owo ho ne de owo sese ano last born no ono papa so ne na etie de owo nti wodi nka wo ansa akohia we ne papa no ese ni we no we mpokra na ne tipa enye ono na eno awode ne ba he no we mpokra na ne tipa andru say na first one we nyini oso na adwebo ti se wo hwe na wotu wo mfa na be ha wa fa na de koma no wo to oso hwe akra ne free wo ba wo nche nya sen on send this kada on send 50 cities 7 times no on send 100 cities 3 times 400 on send bi ha ho ene say ha ho wanyini wo hwe no because they say wo ne be ma na tie
nti wa won hye na obetena nti oba ye adwuma be na oye boa wo otifie ena wo su tifie eya wo ye den edi adwuma na aye me ka so yare ya wontumi nya adwuma me he adwuma kama pa nya na ka so yare ya wontumi nya adwuma yare ba omo ka chere se na unia ya dia ho go adwuma ya sana trams kan ba am ke force ye adwuma wo ye so hwenya die ane no ara sa na abrabo na tie o onye mfie se 34 years 34 years what date of birth is what date of birth shamenim so first now we oswati oh ba penny now 15 years and the second one oh no 13 years into on first one o ntamo hwen kakra age no be say be 5 years say first one o ba na be ma enter 4 o first born into my say o my mienu okay na make us the first one o mfie say first one o ko 19 years o no wo papa o o sister na na say hwe no o sister na na hwe no e say wo 34 years the wo kan nyina na say be ma no akwasi nyaako mehwe ne ba what hene ejuma be no ye di oye police ni sunya no da so ye police ni sa to mehwe ne ba na untene nkakra wo frɛ no mfa first na apara me di mi chen frɛ na no tamna so mate nti peja mo kakra ma me police ni akwasi nyaako papa wawo be shoba police ni akwasi nyaako sunya no na wo ekua manko we simple owone se wa mo ho hwe no akofa no usuntumi hwe no wa so mu wo so ye funu yo ya o ho mfemfa bibi da yam etwu moja o sa bo wa ko ho ni nyina mu kwani si no start si kwani we obi no ase twa so pe bet me su e ya se die ni bia senka simple won say enkura no omudru sa time na 12 years ni 13 years no omo pese omo de wo mo ho enti omo na pese hye de omo pese wo mo ye enti wo hye ase se wo frɛ no nani age o maame o ba bedi terimude enti onene se wa mo ntena all these years so onene se wa mo nete 9 years wo 3 years ne be fa akura ifri wo nchen edru mra ese se ye titi ni yie no wakotam na afiri ho enti se wo betumi nti na wakotam no enti se wo ntimi a simple fa ne kokoma ne papa o wone ne papa na de ne koma ne se wa mo fa ne ko na wo mo hwe no na nye sa se de wusi ya akura yi na wo san na wo koba na we kura no ase ne sei se wusu ye adwuma zoom lion ye ma o kakra you to be for akura nko primary school na ne papa so se ne o kakra enti sa na se wo ye no because all these years no one for kapra nko papa na ahwe na ade a bepem 13 years kama wodi edi wachi empre wanti na akura we wakofa ne de na ba because akura no pese wode ne ho eyesi omo nsa pese be ka hwi o opese ngo benya wodidi no wada no asore na ene ma yesa iti se wo hwe no wabra papa wo ho ono an de fa na ade 3 years etete no ma ne beduru sei fa ne ko fani kwani entete no ena wote ne eno onidi otese wa ho ni nua be ma ba ontumi nka se wanfa bia nkokra nka ne se wa no nka ne bra no so ne pra wa ya adwuma ako wo be yire ne nua be ma no wo ba wo do ba bra me wontumi nya de nhwe no ko be yire no o hwe no akra ne tiri mu de na ye de ya ba wo so wontumi na nka ma akonya asem ne nka se panyini no wanyini o nursing training wanyini
a se se nneoma mu obɔ ne bra kama obɔ ne bra ba ko yi wuntumi hwɛ no ba ko yi wuntumi hwɛ da fa ne ko wuntumi a fa ne ko wei aha ye nya bibia amfa mam eti na ye se grow fine wo baji grow fine wo bɔ wa to da bia na aba ene de wo ba ye 3 days wo ba ye ma ye nya ye ka no kra kyerem ye nya enti wo pa afa no koma ne papa ye wia papa no so ye ne won hyehyɛ ye kakra bia ye bebusa ye be hu kwan kra no ba ye because no ne na ade ne tie ye ti ye be hu kwan kra wo kofo akora no e de ne ba ye ne aka kyerɛ no because police for the yenim say bebre ye wo mo asade ne mo maamefo no so na ye anada wa be fa ne 3 years ne die na kyerɛ sɛ watumi ahwɛ akwaraa no nti ewia yɛ ne bɛkasa ontumi a ne yɛbɛhunu kwan a sɛ ɛbɛma na bɛfa na ade ɛbɛma na bɛfa na ade na wakɔhwɛ na ade na watete na ade yie sɛ bɛyɛ a wo nsɛe no papa baako ne so deɛ ma akɔ yɛbɛtoa so ai duabɔ yɛbɛtoa so yɛbɛtoa so duada pa ma menim sɛ police ni onimumra nti ɔnhwɛ ma mmara ne ndi no kwan ofa so be fa akwala no mum na ntwa yi sa akwala ntwa mi ensande nanka wondru but bia bibi ntira e ma no bi nso ye se se de be ya de be ba na de bia wadidi no ene na mema no nso ye ni ate se me de be ba ma wadidi me de ma de be kwa akoma menu ama no na menya bi di kwan ne menu aba de odidi kura na o ma ne ba kwom ne no obema ni bi adi no waka so okotena ne stepmother nche no oteatea akwala wo se yetea munku amudi mu bati baby am pese metia no me ya se ye die yo wo ba na tie eti wantia no ma na nduru se ya ka ba kwa kofa obi no bati yentia no ye nya ma ye tata akwa tiri o ye wa de yi ama ono wo ne die ko betimi agya na ma na tafa afa ho bai bananya bia no 13 years a wobewura mi sesɛn no watimi ahwa so nya no mense watimi ahwa ama otimi otimi sesane pa obi ne mo mate a hwɛ ni bia enti esra mo ya ma mo nyuru nkrofo bebre sa wokura no wanya bɔne so obetia ho ba 3 years watimi ahwa ngwala na duru be na eka edu be a wo pefa wo die o be bia wo du o mpɛ so be hye ne bio obetia wo wudi agobi banyem no because won't even control no ya besro yo empane to empane no ne papa tia so omui ne papa nu anam ho ne nana ba wo ho fa na ade ekoma no edusi ya be ye ne ho ade a wa gbo dance nkran chenchirenchi no akotena se no waje wa ade no abedi na to baby me ya mane nhwa no mane kwai mane nhwa no fa ne ko school no are non tete no ne wo kofo bi na wo ne ne te kwa ka se wo taba ja ma ne taba wo tie no ene banka enka ya ne ba mami na ya de wa tia no me ba no no anka metia no wo ba no no aba enti the same thing sama kofo obi dia no me tete ni yie so won huru kukom na be ko no wo hohuru ma wo betia na wo huru kuko ni yes eno no ya na o ka o ye won kofo bi wo area ye ni sa akola ntete a konkonsanko a wa me fo ade okura ba de okura obeku na ma wo be sa ko wa no watietia na wakofa akure akola no so te se ne ma me wo ba bi no wo be paso wo be ko wanya ye be sra sister we dey ache mu papa re tiase tere ne ka ye be friend de on fan ne pa na ade koma na eni moja eye ne ba fa na ade koma na on hwe na ade o man nko school birthday birthday akosu uname akos ene 21 ene akos birthday ene akos birthday 2nd February akosu ya nyame hira wate ya wo ya ma papa nyina mebi so ne nanfofo so nyame hira o ma wade sua enye fe ne wie no kunimdie mu wa ware enye fe wo da ache adwuma enye fe na be ye hira fa ma wuruanom amen hira o Yesu die mu ena ye fan baako akoma mu nsem fan Joanna forcing Wesley Cathedral ai ono so na woda se woni apostle nyina ye pe mama Joanna radi hira pa ko so ati akoma mu nsem na ko so adi achi ba bi e be ko bia na nye hira fa ma amen good afa yen kwa ho mane so na eso ayehye na afa yen ye tie fon so enkwedi nkomo ekakra 0322498035 032249805
35 mo se ya ye kontam dodo 0243 11 4497 0243 11 4497 wodin ni baby a wo frefre Abako Mira Wahoo highways e wa abutuo so Mampofia who America many Rauti attempt to one go myself Mr. That so who America many myself you want to see Abako you listen so and man will give you a say it is answer ah no no Kwasebia na no Kwasebia na no you would know about it o ma so o be na wo ha man what is oh mate within baby afa no course no no yeah the question to yo baby my yankwa the question to no good sport no no idea no quality because we go here what you want about we do that to mama we share the game it's a normal game Maa Akos ba ko ka o chero o se VIP the mission me me it's really na jadi ko ko ya pa for citizen na the chero tani pa me dan say within baby afefri hello ma baby ma ne ka se bom to ma any e case mo di ni ho diri mi ko ba pero mo ti ai case no ese aburo me so Kimo pa but ana me sada person me fremo but case we dey say me try na me dama pa ti mo ke bua ma me na tem no e ma ni bi ono mo wa sa o ma be ma na aye stupid that the sense ko nya wi asi nya gun se na me ma ke ese se be ma na hwe na se ni nya ba che na ese jo be le wo o ma no ti tu na kwa ko fa ko la no ade woni den ba go jami kira mo ono pa kunya patabilio ya da ko fa Yamisha, bye bye. Bye bye. Within baby afefri. Maa Akos papa bien. Papa bien. O possible le progresser mais pas transfert songe internet parce que il est papa bien avec caractère de programme. Mama masa ne ho de betutu e ti ade mame. Oh me. O bo re na Nigeria de contract papa ku ti dan de premier. Ifan ho o de si tais no atu sikebi dina de me se management ye fi yi mo a e na mbe sukire mo me pada se bo be certificate so afin ko ni ye ma ko futi ade ma na ma ya so se kan so bas bodiri ni ya ba se bi na se dam ko le be matrawa wo ba ko wan show o do wa 2 years e se bi na gwa na se fo yo asa ba be fast na ma aga wo se be ma na ga se bi ni won se ni o do upload bisa ntani fo ni na ho sa fo da so o ni go ba have sex fo o be na o ko to de na no ma o ko se ni ya ko na ko tre ya o ya wu fo na ya madam ba ko na ka ti yin o na se bi npo bi asa o na ko tre na wa o ni o ba tra wu ni no so ko o ba me ha kwa no ya ba ya ni mi ti ma ni ko ti do mo ka ko no sa so bo be ma fe ni o be sa ko because o bi pata ni o ji ni mo wan fi ni na se post ni ma fe si ade na o me je kwa ngwa yi ko tu si o me ni bi mo si at 5 ti ma se na ti akwa no he ni ba wa te e da si ya me on show pa we didn't baby afefri hello we didn't baby afefri no ta so dan ti na so ma fan okay sanko yankwe me ta to ente mo di en ko ma ni di ta je me se me ba no ko fam kama fu so ni pa no wa wale mo ma ni gbe ndi na ho na ha me kakra na ni ta enti me fan so mbra na wadi na America me da se papa o kunu no ko fampra o ko fa so fo bi de within baby afefri hello within baby afefri hello within baby afefri because your friend is Kazafi economy. Okay, yankwa. But second case. And mama class mo di ni.
to the dia me bowa no mama kaka be ni ntia e serious kwa ndamase Everybody ya go away. Hello. Baby, I'm free. You got your phone kill me because of flat and tia ton traso. Obani diena obata ni diena me kakakra. Obi sibi ni eda entonifo so me ka so me phone se ni so dia ni trele mi le kwenso. Ye be fere some boko ya na next man kwa henu so. Ana so oni me beti asa dani suri nyina wo abra ba bia wo me beti ya dani me beti ya bo. So ka so mon nante insuri nyina trele mi le kwenso. Ye ba no so any mistake papa and so obe ne dey. Said the motion some shema akolani ni mo wa ina so ni mo wa so ni pa oni me da se papa Mira we didn't baby afrefi. Hello mama Akos papa bi 1937 papa bi 1937 you can just say oba second first one they say the akolani say they say nkola e China o de ya isam de ya se the diabona e yomu no e say kwanya e me fa so a ni be ya fi so me wanya kwanya hwe nkola no ena bi aka na da ru na mu de fa be ya ma nya ni so pa bo me da se papa we didn't baby afrefi. So for me first Nyansa Enterprise. Enterprise. First Nyansa Enterprise. First Nyansa yo. The part of the category Asante Asem Nyampamase. Oba na friend obu biam American class. Dem anu no bi fi na ma ode emili enia no. Ye mi sanka wo ya manka be ma no afa. Anti ku ya ya ase bua bo no en chebe. Ye nyina ya bi ho badwuma ya bo ye ni aba. Mi so na me adwa da mu nyina mo fa mo hwenyim ne mo ano. Ela tama ko sin ngiran. Emme wo so mo nyina do mo ho bajim. Nyame nsha opa ye da wano ase. We didn't baby afrefi. Mini aba papa bi. We fa kwata papa me to nkan ma me. Mini aba mame ma woni wa bedwa fo nyina mo ni aduma. Mini aba wa duma ndia wo ye die abasobo die na ye de ma papa na Kofi Aseman age bra wo mo etio pa mini aba afutuo na ye de ma ye niama no binum na wo yi ni question na mani age papa sebi prebi asa ye niaba obi aka se awade nyo be me kura na wo bi nia wo ho no kura no be me kura won fa esetiri kwa ko ho busuafo na wuti wo na be ma kwa betra wo so Salome be ma ite wo so kuna to mani die ene wonya bien wo wa so twini ana motu a wotu wo so na wo se friendship bo hudua wo se friendship bo dia se me timfo fe be ma na esu nye mi se no bo be ma ne na ase se bi ati de wutirim eti se be ma ne ye o de kura na wo a wo be so fa kwata na se mi aba ko se na me hwe Obama wa na so ye sie mi ama no bi no ye ka sa wade nye nemu se wo wali a hwehwem enye se be nye be manya na eso wo fa na ne netrao enye be manya na eso wo fa na wo ne netra adai mo ma me aba bre too much ma bro de bia ni etumofo na ne kwetu o se baka ni etumofo eso ye nti ye kola di gwangwa se fa ni etufo musu mu ntie so na mo pra wade wo too much ye se ye mi aba ma no wo mra ekoda no nye mi wo fa kwata na ma be hwe na ma ro mu ena ye mi aba no so wa ya asodin na mo biabode keka me ko ade ke bia ne nyama ni wu ko ba wodi be hwe nyansa me da se ni aba papa bi nyame ensa wo fa kwata ha ena me de ebesie me bre no asonkra abroso sabre ebusia penisa me champon shares pepe letre na Mohammed so mu nyama ya ene na chese wo mabo is a quarter of course no mabo ebi there be wo muguso quarter finals there's a host nation that switch them host nation Ivory Coast from that switch wo na Ghana for do mu ya calculation ene bubo wo mu there's some do mu girem ahwe be host and win oh okay so do because they no crack up no ko mo yi na free
Oh, I know you. Senegal. Omuko. Oh, Sadio Mane ko. And then no. Yes, Akosua na si paper name. And then Nigeria ni Angola. Womu na bebo. 5 o'clock. So Womu na ebo. Womu na ebo na 18 sobo na dia Congo. Ensu ni Guinea. Dia Congo ni Guinea. Omu dia ni 8. So 8. Is womu na be sha Ghana for na. Na Afcon, Africa Cup of Nations. Yes. Eno ensu ana wo. Mary City FC. Omu ya wan. Papa, paper about so paper. Me say mo fa why? Mo fa ni. Jo nyamie